Kwene demu no medofo a wotie mi anope na afi ye mompae na ehwe nyame asem ana watwe we nyina wode baaye na yembonwura mu oseme nka ncho sa anope ya no yade awia no eyi ne ti na awia no beye de ne pa ya na wahye ne nso e de amame o kire se beboa free sabre ya akwakopem nondu ebrem na e free dubaako dumienu kwa akopem no mienu no o kire se awia no beye den pa na afi free no me ensa no nan onyunu edwo no nso o kire se ewiem ahyase se edwo ye bone tofa de ama we ne awia hoden ewo wiem no ewo soro pa eni ntia na wahye ne nso e de ama me na fe o kire se anwumre bremu no ade a baabi a bedwo eno nso hye ne nso efama ye afe na ade fidi na to ha no mo amedofo maachi ebre na so free sabre ekopem sa no pa nondu ebebo ye be stream live ewo Facebook and YouTube Sanso so na www.ahenkanfmonline.com. My TuneIn Modern Ghana Zen Radio app, Ghana Waves app, ni nyina ewo Google Play Store, and I say App Store. Download the apps no, and on the apps no na search for Ahenkan 93.3 FM. Baby a wo bia no, obetumi atie ndwumadi ahodo ayidi ewo fie ha. Ana pay match na eye airborne. Eni tu betumi akan ye ho kopem bra no ndu bebo. Na fie sorry so ndwumadi ahodo aka ni nyina nso akoso atie. Yeda se so atwuhye yen ye mo ache ya mo akwa aba Ghana adisie oboba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM tena mifana Yehowa si wonia yema meta ne kwaji kuruani so na maboli ashra mansegina meshirano Anopa so nyame bofo ba ye de asem no ebi e de aba o se na watwe nyina ye nka ho asem na ye beka ho asem Anopa bofo ba ye asem o de ba ya na watwe o se me ne wo mienu nka mbom na ye nsua ne se stand for the church and be a defender of the kingdom. Stand for the church and be a defender of the kingdom. A Christopher Mama yam ferida say about sorry na yaka say we are defending the kingdom of God. We are standing for the church of God. Mema wo kwan da ma economy, the economy of the country no and determine how. Was awusumu nyankopon. Enkrofo bebre asase a all that they are doing is to defeat the kingdom. But dia omunnimu ne se obi biere ni ho no mo betumi asori se wo ko ede atia onyame ahene. Onyame asori no a Christopher yebisa. Can you defend the church? Can you stand for the church of God? Politicians womo ekasa de ma womo. So we have party communicators whether good or bad. Look at how poorly this government but yet we still have some people, they have the vim and vigor. Almost radio so they still defend their party. They still defend this government.
Or say about bio. Yes. Why? Because they have decided to stand and defend this government and this party. Agree to for. Yebetumi aka say ya sorry agina ma sorry no. Persecution say ekoso. Enkrofo asase e kasa di ti asori no. Ubetumi asori agina kodi ama asori no. Can you stand for your church? Can you be so proud to be a member of that church? Can you let people know? Say yes, you are a proud member of the church. Stand for the church. Be a defender of the kingdom. That is what we are going to talk about throughout the day and throughout the week. Stand for the church and be a defender of the kingdom. And found in the nipe can edify sorry no. I don't pay you be catch us as on wakwa sorry akwa catch and say yes. A son say a Bible nim so simamunyam hum shemuda. Obi catch us and mabwa for ya baba catch and say yes, the kingdom of God needs to be built. We have to build a kingdom. We have to make sure so we are holding forth for the kingdom. Defend the church no matter what. Stand for the church no matter what. You should be a defender of the kingdom of God and the gospel. This morning, catch it on home. Say, I am a proud member of this church, and I will continue to be a proud member of the church. Stand for the church, my brother. Stand for the church, my sister. Brethren, stand and defend the kingdom. Niawaye. I will stand for my church and I will defend the kingdom of God. And it will be cra ferry, will be quite sorry or ferry, so be me who so or quite sorry. And then I see. What has happened and what is happening? That is the question. Can you say I am a proud member of this church? Sorry, I'm maybe a proud member because I believe in the teachings, I believe in the principles, I believe in the things that we have as our tenets. I believe in all that. And I know said the right path is what we are towing. And I will continue to protect and defend judiciously my church, my pastor. And then you can't defend your pastor. You can't stand for your pastor. Pastor to a prada so we mu etwa bono a o na wo kwa koma anko erade nhuru yen mobo ifri na ko ka kire won se me meko amama sorry meko ama nyame na henie ka kire won se mejina mama sorry na meko ama nyame ahenie. I will speak for the kingdom of God. I will be a communicator for my church. Now I'm saying trendy be shall see across social media and so. And one thing you can't take it from the Ashanti people is their king and their tradition. I think I have to reiterate it. One thing that you can't take it from the Ashantis is their tradition and their king. You mess up with their king and they will mess up with you. They defend their kingdom, the Ashanti kingdom. They defend it judiciously, vigorously, vehemently. You mess up with their kingdom,
They will mess up with you no matter who you are and your status in the society. They will come after you. That is one positive thing I have realized about the Ashanti people. Adia bakwe wa asantefo ho. Ene say wo de wo mo ahenie di agoro a wo mo so de ube di agoro. They stand and defend their kingdom. But I am telling you, the only kingdom that you have to defend with all your heart and everything therein should be the kingdom of God. The only thing that you have to protect and stand for is the church of God. If you know sincerely your church belongs to the kingdom, don't sit down for anyone to destroy your church. Don't sit down for anyone to speak ill of your church. Memo obi nke kan nsam ye ne dem famfa wasoro ho. Memo obi ntoto asore no ase. Memo obi ntwetwe asore no etu nsi fam. If you know you belong to the kingdom of God, stand for your church. A Christopher yanimu ye gu ase. A Christopher yan we claim say we have seen the light. But we are not bold enough to defend the kingdom. We are not bold enough. And adia ba kwa ya were ho sem ne say ni ono no kwa sorry ontumi nkasa man sorry no. Oye NDC ni obekasa man party. No, I can't tell say you mess up with our flag bearer and we will come after you. That is what they say. We won't sit down for you to denigrate the hard-earned reputation of the flag bearer. Or see a flag bearer no this time there yen tenase MOB and kasam fentiano. Oye wadi so beka said ye tiano we will come after you. But yen da say Christopher say obi bi obe na dwene so odi nyame adwuma be di agro. Ababa we yo no say wo yo konfo a wasachira a wono nso aba wo gu nyame adwuma ni mu ase na ye wa asore mpanimfo ha omo nyina atori mumu a omo empeso ombe kasa fa hun say this lady is destroying the reputation of the kingdom. We should be able to stand and defend the kingdom. A Christopher mama yan sorry na yan kasa mfa ma henie no mama yan sorry ma yan sorry ahoro mama yan sorry na yan kasa never again. Say a better say obi mfa the name of God and fankonko duping crofo owia no abeka kira say we hunu nyame no assign the insult, the greatest insult of it all ne say also asan atia sorry and was saying nya Ghana for ma omu dasumi yeso akwakọ tena ho. Why? Because the system is polarized. Because the kingdom of God has no one to defend. People claim to belong to the kingdom, but they always find it difficult to defend the kingdom. Obi Timika Chana say, you can't joke with Islams. You can't joke with them. So be unu pa no obi so address no ho Yesu. Na ye to no ho ne edini di agro ne yesre no what da so obi address so ye Muhammad na ye edini di agro. We joke too much and we feel intimidated always to defend the kingdom. Stand for your church. And every person be sorry be edin. But be a usumu biano. Katila unse a free neko. Ma sorry me protect ya sorry no. Katila unse free neko. I will stand for my church. I will pray for my church. I will seek for the progress of my church. Me kwa mama sorry. Katila se me kwa mama sorry no. I will defend my church. I will stand for my church. And I'll do all this in defense of the kingdom of God. Erade na hinie no. Yebeka sadi amano. I am not saying say don't speak for your party. You can do that. But at the back of your mind, you should be reminded that we have a kingdom
that exists. In fact, it has been in existence for time immemorial, and it will continue to be in existence. MPP and DC will come and they will go, but that kingdom I am talking about will continue, remain it the same. It will never change. And therefore, if you claim to be a member of that kingdom, then you shouldn't feel intimidated to stand and defend the kingdom of God. Defend everything about the kingdom. I'm telling you. Yes, without money, the church cannot flourish. Yes, yes, the Bible says we should pray without ceasing. Because you don't read the Bible often. And inti say obi ba no challenge you don't know what weapon to use in defense. If you necro catch on say me ma sorry a me ko me gyina mu ama sorry no me ntena ase emu bi ento to asori na ase engu asori na nimu ase. And it may use you as an example. The amount of pay say, oh, I didn't say one more eheneno. Who didn't be diagram, so do be diagram. I hope you see what is happening on the social media. They will come in defense. Hey, Mamma Cancho, Asante for NDC 4 MPP 4. But oh, yeah, I didn't say, oh, do one be diagram. They will put their NDC MPP aside. They will come together and they will fight you. And that is positive about them. Christians, we need to emulate it and replicate it. Christopher, this week we're going to talk. You better elaborate into. I believe so by the time I baby, you know, but I see a year. Yeah, did any DC animal, but for sure to say, I will stand for my church and I will be a defender of the kingdom of God, no matter what. Christ assume Jane can ho until any munchro. A rade Emma wo, unhunu here, so we be Jinama was sorry no. No we Jina Akasa, Ediamana Hinie. Or frame or bo ba, o furi amanfo. And at the end you see her, Uncle Poyadu China. You better be twice the amount. Sports, up next. This is the moment we're waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Adesimamba Ghana mamba na pay yama mu nyina kwa baso no kubio embra ahenkan 93.3 so yatenase evidence based sports presentation ene de babijao ene anopai midin ede Yoshua Kwabena ejenemi Yosef Ajiri obetene kamen fasida Emma Jubilee Hospital maso sen ekukron de esa gongon de dwumade no enso babijao ene anopai na Jubilee se na anopai wasore nyoma enkoye wo body no mu oyade wa otenka se body no nyoma enkoye ewum yade na oyade a bepim o makache na fi yare bia omonhwe enso no one time emfa Emma ebia oba no pese obegina wana doctors na nurse fu ejina so hwe ogina so jaso na fi
ukofia sakunya enso ho ebia no oba no person beda ho na fi a doctors and nurse for so ejina so ehwewa sakunya enso aba edi amount laboratory ho maybe a lab na person ya yebeboa pharmacy ne enso aba eduro bia bi ebi ho sanso na antenatal care ho de ma emana omo afafuro no ebia nyinsen no unyo ho bi so ede fa ho a fabre na fi enhwe enso no one time emfa ema postnatal care enso aba ede ama emana ma wo wie no afo na ma wo wie no mo nkola no omunyi mu no enhyeda enkoisa brebe pie mu aw Jubilee Hospital na fi bagye nkyerɛkyerɛ na oba no so onyi engina brane ahodin mu na bibia enko kama emfa ema mu theater enso ho ebia surgery bi anase bi operation bi ina oya odi be dan ya ye ne kama edi ama akyire enso ID maternity ne enso aba ene ebia wafafuro pese dandan na oboson bo afa ho afa ba bre na fi midwives engina so enhwe ma boson obawo afa ho afa ba oha bia enso embachiri afi ultrasound na electrocardiogram machine enso aba we ni scan biabi ye twa bi enso edi amount afi canspit honum se bibi akire wadwen so bibi etete usuro fere so bodi nkomo edi akire unua odi be dan ya ene ye hwe aka ama akire eni fie enso aidin wani ina otwa dia unhu ene yi ade ne bema unhu koba na sa na ma reading ayodin pa no ntino be piema ye iclinic no fidie ahyemu ma woni yare nyina no ye de sa etuase one time edi amount dental clinic no enso ho mama se no change color money engine ho no be pm Jubilee Hospital ye hwe SSN kama enso edi amamo mam pese mutu mu se mam pese mo hye mam pese ne mu polish na mo se white ni nyina no be pm dental clinic no ho no enso edi mamo diabetes and hypertension for no so no feel no pa bia no enchekere enso ekoso enso edi mamo afi canteen ho so wo dwom wo fie na opedua na pomdi wom enso atodia eno na Jubilee Hospital ye canteen e bia drink bi pastries bi na o part of PM na fe yemboa enso ewsa ekwan eso insurance uba na kitabia ye beji na ya hwe uyi uhwe chi akwan a ye wo dan babo road aso Amantra bridge ne so ehonum ene wo 0244575799 0244575799 ana 0241784645 0241784645 na one Jubilee Hospital enso edi enkomwe First Trust Enterprise ema ye njuma mu ema ye mfie mu ema ye office enso aide eneyi uwo fie ba ne nkola no omani enka fie nkola no pon school ba pie nko ani agrobone nko no mu edie mesel se nyoma papa ekoso o TV ni so a eboa man nkola so eni ka fie esuade ye o bia nso ekokama edemamo afemu a ne mu adwuma mu no so no eboa madwumafo enso eni eka adwuma mu obokoto office onum se dia DSTV ni ebi ebo no DSTV no ema no enso nko ba bia so pe ball so pe movies action movies no nya okoto enye bia hwe ntuba Ahenkan Fm manama okoto nko ba bia anytime bia no baba tuni se nne no ono so ote officer obodwuma enso edibo company no ntino me kan for the amount so kopie mu ewo First Trust Enterprise multi TV ye obi ho DSTV ebi aba Star Times Canal Plus na fe AG Plus combo ni bi nyina no ye di bi aba ni bo na from achim dan hanum nyina yakachipe na oba ye ton settle na fe terrestrial decoders any down ma esan ejan na so ebia nso den ATV na opesa oto a Hisense ebi ho Asano LG Samsung na afe Nasco nyina no na bi ababonye bi no ato na bibia akokama enso edi amam TV wa mount ebi aba mambasa mu TV abodan ho no na se sa de ne kita TV ne mu no ye bi aba decoder sans so no ebi ho ebi o TV no na se decoder ne remote na ayra anasa se ya fa bedan ye na fie ma bi na to adwuma bi na ubie office bi na ubie hospital school na person di AC boma for asem no bedan First Trust Enterprise ye ton AC amount na fie san be fixe ed amawa o ha bia enso embachiri afa bia wo no wan fa bedan ye odi kodan obi ama fixe the amount ama fort abaho a tutumlike na PM of First Trust Enterprise na afie nsese fort ne mawa akire enso emba ha obia biu uhwe achi akwan a na ese ye ne Ochmasi Sport Nananas Palace na ebo nhwanim na sanso eben shell filling station no ewo achimodan number ne enie eya odi asomje 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 na one First Trust Enterprise enso edi enkonwa ko bi kan ho no maso ase a
yɛde evidence based sports presentation on enso eja ene anopei Beni Tomali ehwe pepian voice egum amaye na fe Raymond Asiteruat enso e produce show no from afar. Yes, seven send down pay and from our say and free Ghana Premier League asweye and Okupimana Sema de 13 games and so to Accra Lions Eternal and my Nations FC A2 Fanquachombo and Canabaqua among to me anti Adriana Stars Eternal Fee Heart of Folk Ebo Mecanabako among so and to me anti Biana Go Stars Eternal Fee Shabako and man Strattamana Quachomo and Bonacademy Nua Nedi Quasi and so and no Bofaquata no Tenafie and my Samates Equachomo Bonacademy Nua among to me anti Madabra Kalwa United Eternal Bechem United Ekwachomo Ebo Mekano and 9 among to me Antimo Adabraka and the games are Eba say NCT Great Olympics Eternal Legon Cities Omnomo Ebo and a Kumase Asante Roko and so Eternal and Brekum Chelsea at the Aboni table no say NCT Diana and Edikan 24 points in Swatamatos Mino Ekuta 24 Samates Abatoso Ayemi and San Amkuta 23 points after Pima Nations FC etoso 9 Equita 20 points enumuno Bechem United one so Equita 20 Pimo Kumasi Santoro kwa otoso and so with 16 points Olympics toso ngotwe 16 Heart of Folk etoso enkroa also Equita 16 NFA Asiono Kalwa United Eda Dunsia Equita 12 points Lagos Cities etoso Edunso 12 points and Heart of Lions etotwa also Equita 8 points Enra our Doma Hinkro Wabra Adriana Stars etna fie any ball bokwa ye fan Accra Heart of Folk edi abon ekoye ekome editia ayebo bokwa ye fan Accra Heart of Folk Heart of Folk entimi ante after the game and our coach also edema Accra Heart of Folk Abdul Rahim Bashiru enso dun komo kakra eja aye Ghana fo nyina o se ohwe game na obi anya bi ehweye na players no ade omunya a lot of chances na enso omuse ni nyina mantimi afa go ba kokra enso Antwat nenso ekoba no sa na coach na ya na de blame nyina enso emano ozo we piem Heart of Folk omo strikers ne kwan sanka omo engine mu no omo hye more goals from my house na so chances ne ba na strikers omo bonu nyina tugu eba no sa enhyeda enso ani betuon beto nche na fe omo go back na omo ho na fe games akoma nim no omo timi abo awini Abdul Rahim Bashiru. We all watch the game, even the fans. You know, even in the first 15 minutes, we had a clear chance from Gideon to put the ball in the net. But you see, and even the last minute of the game, we also had a chance. But this problem will go to coach, you see, which is very difficult, you know. But that's the job. We have to take it in a good faith. Day in, day out. Look at Yonde. He came in, but the same. You see, we're giving the strikers chances to see if they can put the ball in the net for it, because we are creating chances. We are playing, you know. But all this will go onto the coach. We have to go back and do our homework well. That's football. We Abdul Rahim Bashiru said na coach na broni coach kan ni na coach kan difference bi anim strikers munya ball no mo say no coach no say you strikers na how to folk for dwa na coach ya kan ni na broni be kan yi so difference bi anim Koopman oh how to folk for matter for mo ho yaw pa yan to aso yaw a champion and so coach Adwuma-Adwuma Stars after the game also no dey onya shock say what Heart of Folk e odoma abone kanim bako also mo gidie so mo ba game ni mu no game plan am dey buy no mo gidie say so game plan ye adwuma nko ade a bobo ko Adwuma Stars e be wini now the nyamiase say game plan so e ye adwuma Adwuma Stars e wini game no. Yeah, I wasn't shocked. As I said earlier, I know that if we keep to our game plan, we will have the day, and I'm happy we have the day. We found out that our right side is a little down, so we decided to sacrifice one and bring in Obobi, and I think the strategy worked. I think we have lost 2 at a row, and it's not good to lose 3. So it's very, very important to us, and I'm happy we have the day. Yaw a champion head coach Adwuma-Adwuma Stars nkomo enu no. You know what? Any general Brent Feno bright ajay so de nkomo aka edijaye after say omoche Heart of Folk ebo makano ba kwa mantumi ante no wono so de nsem kaka edija o si game ni de na say enye easy emfa mo mukra o si na emu odin papa na nso omo konkone de show mu say amatena fie edi nkugo mienu ni de omo san so ntena fie biem ensan so endi nkugo eni ntom de show mtrim say dan a omo ebedi nkunim o game ni mu o say to de bia coach
no ɛkyerɛ wɔde deɛ nanso as a player de do pitch ne so a sɛ coach no ɛkyerɛ sɛ kɔpase na pass ne nyɛ yi a wo player na kasa sɛ wo kwan a wo so do bɛfa so na nkudimdie akɔ ɛde ama mo. Well, first of all, no match in any easy because we here I only has to folk a ball here now. Any easy, but we here Adriana stars now. You lose to us 2 or 3 times until we cannot afford to lose this game. The ACB and I say the Adriana stars here 18 for 3 maximum points. You know, until we here coaches now, today normal be brain players. So you can say you say. Entra hama has in Sanade, MSM to us because last year I show Mohun and we internet say or Mobahano, a second year Nicky be a said, Cafe Saf on 18 year early go, but okay, makes a lot of chances, but better young coupons say Odin Kunindina might be an stars. Coaches in the much they normal be bet, Oko Park in Eswa, when I say we improvement the way watching because Coach Betcher to be a pass ball and so can on pass in any there, have to use your own mind, you know. Coach in the day normal be bet parking us and I say I see the issue ya adrian Sabio Adrian Yankupon the mine Niger. You see a team at the Boama team at the Edim Kuni. We am commander said Diana Stars player Brant Fan Bright Ajay Eddie Ajaye. Yemfo na fiemfo ni enchemu or Confederations of African Football Champions League group stages no yade afieda no enso ehyasie El Hilal Omdurman etnase oche Esperance Tunis ebon ekanimu miensa ama Esperance Tunis from Tunisia omote kanu ba Midiama Sporting Club enso ene CI Blizzard ede ebani a Midiama edi nkunim ekanimu mienu a Blizzard for no omote kanu ba ko afi yade Saturday no games bi etwa so G1 Galaxy omne Simba game no obia entimi anfa goal Anthony Nyonko atenemo TP Mazembe Shebako ama Mamelodi Sundowns enso entimi ante FC Nwaribu enso eseminu ma Pyramid enso entimi ante Kanibi afi Young Africans ene Elali game no enso ende 1-1 Asek Mimosa Shebako ama Wydad Casablanca Club omonso entimi ante Etoile Sahel enso etenafie ama Petro Atletico enso ebone kani mienu a Etoile Sahel entimi ante na dani Eremo El CAF Confederation Cup National Games outdona ene todwa Abu Salim etenafie shekana bako ama Sakrada enso entimi ante Super Sport United etenafie USM Oje kwacho bone kani mienu a ama entimi ante mo adabraka na fei Uremo na se academic etenafie shekana bako Club Africain enso ebweka no miensa Al Hilal Benghazi etenafie shekana bako ama Future FC enso mienu Dreams FC Endra Kumase Babanyana Sports Stadium no omotenafie ebweka ne mienu a Rivers United from Nigeria enso etimbako Stade Malien etenafie shebako ama Bakani enso etimu enso shemienu a na serifirmo eba enono so a etenafie ama Zamalek kwachomo ebomweka no enaya ama tumi antimu adabraka na enno game a eba so awo Kumase Babanyana Sports Stadium a Dreams FC etenafie eshe kani mienu ti a Rivers United a omete kanum bako no ena after the game head coach enso edema Rivers United Stanley Eguma enso ekasa kakra edefa game no ho osi game no ekos ne de na good game pa edema two teams ni na the team Rivers United from Nigeria omo create a lot of chances na so no momentum anfa bi anto goal post ni mo ama game no enso end 2-1 osi nia SC ombe go back never must prepare ye na games akomanim enso Confederations Cup no omabo abonye bibia so akoye edema Stanley Eguma. Well, I think it was a good game. We played and lost. We did our best, got a lot of scoring chances, but we couldn't convert them. That was our doing today. Our opponents, they got their chance and they converted, especially in the first half. Second half, charge of the game fully, and I expected that we should have equalized and we went ahead in the game, but unfortunately we couldn't convert those chances. And I think we have to take the positives of the match today and then go back and work on them and then come out stronger in the next game. Well, every goal, every point is very important in a group match competition. I think we will have to rely on our points so far and expect that the next other games will come out stronger. They are very important, especially the goal that we got today to reduce the tally. And then it is better than nothing by not scoring at all. Every match is important, whether playing at home or away. So I believe that we still need to buckle up to work harder, not only to play at home and win, also need to go away from home and get some points. We Stanley Eguma, our head coach Adama Rivers United from Nigeria. Enra ama chance ama Dreams FC actually Kumase Babanyana Sports Stadium ebome kani mienu a Rivers United omete kanu bako na no esi eno na frodani
enso ewremu Dreams FC coach efane Karim Zito nso aso ya wona nso ede nkoma aka edijaye wose ndo game de nse emu ayirse benta wose ne emu dinye papa ne edumre bia na fei ono kasa akwatena se no man assistant coach ena ohwe game no monitor ena ono nso etieche every game no se du ba bi no ena hu se emu adinye pa ena ono kasa begina tatlana otumi atoto niama ama nkudimde no eko edemom. So an easy match, and my boys are very young, and what I put into their head is winning at all costs. That will urge you to be fighting till we win. So you will see we're struggling to score because I don't want to lose this game today. So I have to fight hard and make sure that we play a meaningful impact into the competition. I was sitting down quietly reading the game, and then my assistant coach was controlling the game. It reaches a point I have to control the game myself. That was when I saw that they were tired, and I know why they were tired. Because when you look at the events, because of certain reasons we came yesterday, we have to train, we have to imagine. So it wasn't easy for these young ones. So they were tired during that period, but we were able to manage ourselves at the end of the game. We ayen komano bi na se Karim Zito adi eja no be wie no ana se nkofo ese odi nkwan na bobo na kopie Dreams FC aso ade oso ne de ope youth ni ye pa efise ope Ghana ha na se kase bo coaches din a omo ana se mutumi emma nkwara enso etrenu wa ma good footballers a oso no one of them and to eba ne so nyusu nkwara de ndo ya de ye pa and nti otakoso ayesu nkwara na e Dreams FC no owogidie e wo muse ometumi akonkone enso ade akomunim. Don't forget, I'm a youth developer, specialized youth developer. So my way of coaching, my way of developing players is quite different from those who are not specialized youth developers. So go back to history, you see the players, young players are developed in this country. So you should not be surprised to see these young boys play. At least me controlling them, telling them, and I have the experience of the CAF, I have silver, I have gold. So to me, yes, they are young, and we continue to recruit the young because for their philosophy and concept, we go for the young ones, develop them, and then change their lives. And this is what we do, and we continue to do that. We samana se head coach Edma Dreams as wobo kuna pa fane Karim Zito ede ajaye. Access Bank Division 1 League Match Day 9 Zone 3 ni mo Golden Cakes ashemieno akache All Star sete kanim baku still believe etina fie ama anku ti ko twa na kanim miensan still believe MCC ya de omu believe bibia omu gie ne atonsuo enu ti no nkugo nko a na omu edi enso ewo Theater of Dreams ewo dewu Sunday anasa enra etwa so nania eni susubibi game no eye nene ebebo no afi ho United enso ashemienu ama Kings Palace enso entimi ante Kofodia Sempefi etnase ama league leaders Vision FC etwa mekanum bako a Kofodia Sempefi enso entimi ante Okwa United ese bako ama Home Stars enso entimi ante na God etna fie omchikotokurias ye honua ombo ekani mienu a achim dan kotokurias enso eti kanum bako menya nchesala na babio ene enya goal no edima ekotokurias ena one game ebaso Accra Athletic omo etnase na omne atram divisa edi abo na na sa media man so etena fie ebo Champions League game na se mo de mo ye papa na no ana media man ekonkode eche eye Balasdag football academy no a amo team ba ko after the game no ana mo goalkeeper Brent Felicity enso ade nkoma aka ade ejaye o si game de na mu ade de ma media man ye pa na so omo committee eboni ayira mo so metumi ayira mpampe na nkudimide no akọ ade amomo o se eye ne je ye papa na fe omo sanso eda supporters ni na ase so omo support omo ama nkudimde no eko edemom. Yeah, fantastic. And I support me so the video as almost somebody more can win the game. Really the boy, we determine say win the game. It's my win game. Because everyone na amumuriyeso. Amumuriyeso bibi akoso ntimi say it ma ama back na win the game. Yes, see am take match after match. We need to win all games your body na. Nya kwa wezu a. Se drop ah enyama ntimi. We take match after match. The bibi as omo mutimi ba na omo ntimi ama. Omo de mo no ma ho de ka from the mind. We samana se media ma goalkeeper Brent Felicity ede ajanne anopai enra ewo achim ababo sakasaka park
na we no na a local council of churches soccer competition sponsored by Achimda MP Honorable Alexander Kwesiakwa. Na yadia grand finale in Ebaso na a game between Jesus Generation Omone AME Zion na di Ebony on penalties. Jesus Generation Eshekanum and 9 Amazion Omute Kanu Minu. After the game, captain Erema Aye Jesus Generation Isaac Odro appear and so Ekasakakra edifa game no ho. Now Chechema at the Kronti Aba Mumudin Kunim na after they motivate wamo ama game way omo edin kunim. The friend Isaac Udrapia by the end of Donani me brother. Yes, I say no easy. But actually ampon or the aqua could do finance. I'm a yaji cap local council of churches games are the organizer the honorable Alexander Akwesiakwa Idionim. In fact, Papa Mebonabaso Nyakupo Shana pa ewan ma pa ogusu ye ma oda man. Afi aside to subim e koma ji generation members. See start dey easy. But chamadi anima metima je cap na. Kasa asidan ko mu nyina. Adechina so moti se Ahenkan FM. Man news and GC generation asida and edema etiefo na ne supporters. In fact, the supporters dey nyoma na against doors but still no mu nyina yedi outside there's net di anka. Yet me win because at the finals na kasa dia bonu. They show go for the player red card. But still supporters ni ba park inside into mama ni red card. They still no munti ase. Ba yesofo and abo ini nana poma kuba the third elebedi anim ana ni refi kasa ana mo share in crime enti omno mbe share in crime ama omotimi ewini game no brother Isaac Odro Dompre na wotin kan Emmanuel Mensah also no a captain edema Amy Zion ono so kasa kakra ono so ni di nkomo di nkonti ama win ankwa famo mo so mu drum ni anse nkom betima di trophy no nanso na esia no amaso musa. The friend Mensah Emmanuel, captain for AME Zion Church. Jedi kam dia sedama yankopon bebe se ama dwumedie ewie kumdie de amo obibia afi de tosumie no me dia sedama ye players ni na se omo konkoden ama dwumedie omo de boae ama yutumi di second yentumi ndi first na nka yebota ni se ye be di cap no nanso entumi ambe musa dia nyamepe enoye enti yaja tum afi ase de atosum yansa nkoma ya sori mayin nala so mo dio mo support e bai e beta yechi ama adwumedie na ewie totin afi aboaboman obibia obeta yechi e de aseda e ma no tiade chi na Ahenkan FM e kasa na ye Zion for enedo omase obibia ye do obibia enti na Zion for na no pay omo e da ase Kofi asere sa ade ade ina asere na odi nkunim na nya 1000 Ghana cedis plus air trophy in a few medals. No tosu mienu Zion for no umunya 500 Ghana cedis plus medals in a few third place and so in your 300 Ghana cedis. The man sunya kakra. Intini Sunny City. Na Rams akopiemu our league anymore. Rams and Strasbourg a 2-1 in favor of Rams. Afi Lens Eshemiensa ama Lyon. Ete kani mienu Nantes Eshebako Nice. And so entimi Antile Have a transfer PSG etwa mekani mienu ama Le Have and so entimi Monaco 2 Montpellier nil Olympique Marseille 2 Rennes nil. Uremu awosire an so Moisa 1 Juventus Eshemienu Girona Trenfresh Bako Empoli and so Eshebako Lazio 1 Cagliari entimi Antiacano AC Milan Eshemiensa Frosinone and so Eshebako Fiorentina Eshemiensa ama Salernitana entimi Ante Sassuolo Etnamfi Eshekano Bako AS Roma and so Eshemienu and Napoli Etnamfi ama Inter Milan Kwachombo na Kanamiensa ama Tumiante. Bundesliga match day 13 Darmstadt any Cologne game no 1-0 in favor of FC Cologne Borussia Mönchengladbach 2 Hoffenheim 1 Bochum 3 Wolfsburg 1 Leipzig 2 Heidenheim 1 Afe Stuttgart 2 Werder Bremen 0 Leverkusen any Dortmund game no end 1-1 enra enya draw elho Afe Augsburg enso Eshemienu Frankfurt ete kanum bako ene Bayern Munich any Union Berlin on postponed the game no ena ebaso na romo yi prenimo asana tena fiesha academy no Wolves enso ete bako Brentford Eshemiensa ema Luton Town ete kanum bako Burnley Shenum Sheffield United entumi antimo adabraka Nottingham Forest ete fie ema Everton kwachobo ne kanum bako ama entumi ante Newcastle United ete bako ema Manchester United entumi ante kanum Bournemouth Eshemienu Aston Villa enso Eshemienu Chelsea enra amutumre ebo Eshemiensa Brighton enso ete mienu Liverpool game no emu ede ne bomba enra ambo kanu enai
kwan ɛma from team yɛnsa West Ham United Kudus Mohammed ɛboa yɛ ɛma yɛ sɔmne Crystal Palace ɛkote obia ɛhyɛ ne anko ɛka no baako Manchester City ɛnso ɛkote ɛne Tottenham obia ɛhyɛ miɛnsa na de kosi ɛno no. Na fe La Liga match day 15 Las Palmas 2 Hetafe 0 Girona ɛhyɛ Valencia ɛte ka no baako Athletic Bilbao share 4 Rayo Vallecano ɛntimi Antibi Madrid ɛhyɛ mienu ama Granada ɛnso ɛntimi ante Osasuna ne Real Sociedad game no ɛnde 1-1 Sevilla 1 Villarreal 1 Barcelona 1 Atletico Madrid ɛnso ɛntimi antika no ibegyina we sune de nenso som no asi ha na fe nyaka enso atoa so nenso na wotwe awie ye teacher ni a ye frɛ no Redeemer Ameyo Wevo yes o teacher o be pm we empate mo no sports coordinator wa hanum sei ne ma me eda forma wo atwere so camp 8 December ya na say na wotwe awie ya Saturday ya na ye prepare Madam Veronica Mensa aka Yellow Sister eno ntino Redeemer mame ena da for me o teacher eno ntino ye koto asra do fo say na wotwe awie ye mumbejanye na bibia enko kama emfa man na PM studio yaba I'm sure some morning show for ni be ye election midpoint no enso baso ade a 8 December ewo akim anasa achim anamase kan akim ahwa na nkofo no wako achim anamase 8 December na se ade a Saturday ya na Friday 8 Friday okay inti you read on my media near Friday okay inti Friday ya na akima na mase ya Ahenkan FM ukure nkuku nkaka nya kopie mu enso akima na mase na fe ya broadcast match show no enso de flow no aba ni nyina no assemblyman elections na se baso ye de ato din say elections midpoint enu nti no Friday shiayen ewo akim anamase na fe yemfa in-depth analysis na fe nkomo ni nyina enso mfemfi wonum emfa embro 12 December achima boabo haya ena eba belandi nti 8 no kopie match achima anamase na se ewia yeba achima boabo na fe be wi ni kama 6:30 to 10:30 am yele sa Adwuma di ebro ye de si captain in the morning to asumidin at the Joshua Kwabene Jeremy Joseph Faji Otini kan Raymond Asete Rat na fe Benito Mauli enso e produce show no captain in the morning Woboba Ofori Amanfo over to you. Ghana adisiye
Obuoba ofore amanfo emamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM. Faster than confirm the sports team Joshua Kwabena Ejini Kofi Ejiri AJ Yeda Omase Ben Mauli e produce you omo ye to aso Simanu aduanan pepepe na abapa anopa nonson ehon matching eno eni dwumadie no edin oframe obuoba ofori amanfo ye to aso betimi de wadwen kire ne dia ba 05 33898915 0533898915 Papa of a bribe can kind of come at the amount. I don't pay him far and she has from and come from Miwura. Da Sibre e Kuya Moa e Japan. Our Tosum, you know, Kwumina Yan no President Edma Kwewu Traditional Council. Now what you muno Mirane na go pan for eye amamre ni amane nam so ema ye nyina ye nana da sebre akuamoa boaten anu otoso mienu na otna akonya kasiem a free 1971 kopimo bra ufra ne ntoma woni tintimu no company kobre 2013 afi na amamre kwan so waye amamre ni amane nam so na da sebre akuamoa boaten anu otoso mienu no wako akopɛ no waye wapekra bre aye yikese pa e de amano ame no kase de nana ekwa ekura asumdwem aseda no efri eye esona jima mampon agyin ahemfie kese no no wo abene Timpanimfo wo esona jima mampon agyin ahemfie no no wo kwawu abene nana na mo se yenka nkire obi bia wo baaye na ordinary onyam eba beta edwumadie no echi no oso wada wonyina se Ahenkan maachi gusu a na mo mframamu a won so enjoy no na eya aseda kese ne di free esona ejima mampon agyi ahemfie kese wo eye abene e na kamedi achi mo beka ho yi
ye de ma mo nyina hemfo ne de ani ntire ni akentra wa mankasa ne baaye na onimi se kwafuo yenchi kakra efri asante mampon kwafuo nchi free asante mampon enti asante mampon hene etina bretuo panyin kese ani mpanimfo ahodo a mokeka ho nyina yedamase da sebre osebo nsu wono etoso mienu asante mampon hene no nana mo de omodoso akire yi se mpanimfo de list ni free eso na jima mampon ajeyi ahemfie de ba ye be line ne app ano pay di ode ba ye ene ya bo akire di ama wo no ene nti yewura da sebre akua moa a Japan a wotoso mienu da sebre won kwanso abusia yede woda chinti obra kwanti afuchi na desia wo ho no yede beto ato aso de ama wo endra mo ane ye ma woda ye mo nyina trinkwan ne nso so mo ye ma woda no nso ye sire nyampa so onko so ante nanim emfa nkyere mo onka mo ho na makoma so ade nyina entimi emra mu ma mo kama pa sima no aduanan nan e na aba pa no pa no nso ho ba bia ye duro no ye bu no kofo na obra kwanti afuchi na desia wo mu no wada roma yede no nso so ato aso e de ama wo woda chinti yeda ase Anope without chinti the edina muni brofo kasemu ya say what makes you special is what gets you chosen amongst a lot. What makes you special is what gets you chosen amongst a lot. Enti anope yede ba yankasa emu akirikiri mu amiate ase a yeda chinti yo bra kwantuo afutuo ni adesua ewomu no ne yede nam na yaka wo brofo kasemu no ye kana brofo kasa emi ne de me maame ante adwa wate ase wa bin seja na mom ye de ba fom se ne be ya ye akumati pemfo nom te se me ankasa me maame me nana maame afia broni nom ono ka brofo sa na ma hyeda ase de ode ade atu yie no oboa opeso de ba de diem enti maame afia broni anopa ebigiri sa bibi aboko de buronya na eba no also sha ase ohun nananom ye ba ye wonfrɛ yem ye mafie long se me nananom mabai ye ba ye nso hwa ne ete usi buronya na eba yi na ko wapɛ ayimpani nkwan ahu mpotompoto ana se ne amofrɛ no nwoman why ne kama de ame adi ma me afia buroni me kan se okɔ wo sere but buronya o ye den ye beba eti ma me afia buroni ma chia o me giri se bibi abɔkɔ de me ma wa fihia pa nso so afei owura twumasi a wonso wo ma me afia buroni anim hɔ no mo anopai owura twumasi ye chiachia wo na oyere ye giri se bibi abɔkɔ de afei mu am wo mfimfim mu hɔ nyinaa nso abote ye nka no anopai ye chiachia mo aboabofo na yegusu ye chiachia aboabofo nso de a na ma ye nkɔ ye nwia ba Mr. and Mrs. Faustina Same ye chiachia mo some first ventures ye chiachia mo anopai me giri se bibi abɔkɔ e wa ase ho Faustina te wonka chepa brunya na ebe ye mo afihia pa na ya chia Same nso so ono so ba bia obi awrade nka ne ho na koma so ade ntumi mra mu mfama no nti ye nsambra back now with that chintin common yen so you see what makes you special is what gets you chosen amongst a lot enti sisia ni empesa we ne say tena ase na bisa ho say se ene okwa akopa adwuma o de fa degree ne ho ahwan ne nyina fa si nchen se okwa akopa adwuma na se what say ahenkanfo fa adwumayefo ena wo ba tena ase bisa ho say se enipa ba se edu aduonu ene beba edien na ebetimi ama ye behwe o mu nyina nim na ya bowu din se wo ena ye pese ye ne wo eye adwuma e wo se obisa wo ho na saade no a eno ne ye behwe ni pa nyina nim ne aka kire wo se enam abc dinti wo ya fa adwuma msi ye no be ye adwuma wa ha no eno ena ema wo danso eno na ema wo ye special enti anopai e wo sa wo tena ho na bisa se senka me yade a ye ton a anka nipa beto ana o kasa eye de ubu nipa obre wo ho ase ontare hyemu te sen wana montuo te sen baabia wo tie no enipa betimi adi ho adanse pa ana
ɔmo nyinaa bɛyɛ dance bɔne medɔfo ɛwɔ sɛ wotena ase na bisa ho sɛ sɛ meyɛ product a anka nkurɔfoɔ ɛbɛtɔ sɛ nka meyɛ nsuo a anka nkurɔfoɔ bɛtɔ anom sɛ nka meyɛ aduane a anka nkurɔfoɔ bɛtɔ adi anɔpɛ wo daakye nti ɔbra kwantuo emu afutuo ne adesua no ana egu so a yɛyɛ yɛ ho aduro no medɔfo tena ase ne bisa wo ho sɛ nka meyɛ aduane a anka nkurɔfoɔ bɛtɔ adi yeeyi sɛ nka meyɛ nsuo a anka nkurɔfoɔ bɛtɔ anom medɔfo sɛ woyɛ nsuo ne nkurɔfoɔ ntɔ nom ɛnam sɛ woyɛ fi woyɛ aduane ne nkurɔfoɔ ntɔ ni san sɛ w'anum kasa nyɛ daa ɛwɔ sɛ wofiri saa bere yɛ ayɛ ɔho adwuma onyankopɔn de wobɛhyira wo na mmom adwuma wɔ hɔ ɛndra na yɛbɔ mpaeɛ mpaebɔ no amu ne yɛbɔ mpaeɛ deɛ ma obi ɔyare yɛbɔ mpaeɛ na awieɛ no ɛna yɛtee ne sɛ mpaeɛ no deɛ wabɔ na mmom kɔ ayaresabea na ma adɔkotafoɔ nso mfom ani no wakyi na ho ntɔw na nneɛma nyina ntumi nyɛ kama nyankopɔn na di nyansa ne ma wɔm ɛna sɛ woyɛ ade a onyame deɛ ɔbɛsan ayɛ adeɛ honhom mu instantly no na ɛno nkyerɛ sɛ wɔ sɛ wo ho atɔ prɛko pɛ ɛwɔ sɛ honam fam nso wokɔkɔ yɛ adwuma mɛka akɔsi sɛn nea mɛka akɔ akɔsie ne sɛ onyankopɔn deɛ ɔbɛhyira wo na mmom sɛ nyankopɔn hyira ne ba na w'anum kasa anyɛ daa ɛmfa ho ne baabi a wobɛkɔ wobɛsan aba there should be something special a nkurɔfoɔ bɛka sɛ ababa a wayi deɛ awareɛ no ɔdi sɛ wanya san sɛ ɔwɔ su ne ban bi a ɛda nso ɛwɔ nipa nyinaa mu ababa ne bu adeɛ ɛne nti waware a awurade nka ne ho deɛ ama nipa ka sɛ obu adeɛ ama nipa ani agye na awareɛ no ho no ɛyɛ deɛ ba deɛ adibuo no a ɛwɔ mu no what makes you special is what gets you chosen amongst a lot nipa bebree na aba nanso so wo ne yafa wo ɛyɛ bɛntia ɛyɛ biribi soronko bi ɛna wo daa na di a nipa ɛba yɛ ne nyinaa wɔn anai saa adeɛ no adi ɛne nti na wo yɛ yiw enti si yɛtumi agyina biribi so ne yɛ yiw deɛ a anɔpa yi medɔfo deɛ me nso meka kyerɛ wo ne sɛ ɛmma wo bɔɔso ne nsa nsi fam nea ɔgye wo diiɛ na ɔhunu biribi nti ɔbɔ wo din sɛ mede adwuma wei ahyɛ wo nsa no ɛma ne nsa nsi fam medɔfo ɛmɛɛma bebree ɛna ɛwɔ hɔ but ɔbaa no yɛ n'adwene sɛ ɛyɛ wo kwaku maanu ɛna ɔbo ne wo bɛbɔ bra ɛma ɔbaa ne nsa nsi fam ɛma bebree na wɔ hɔ ɛna bɛɛma no yɛ sɛ wɔne wo na ɛbɛbɔ bra adenti a san sɛ biribi ɛma wo yɛ soronko ɛwɔ afoforo no nyinaa ho saa deɛ no ababaawa ne aberanteɛ no hunu yɛ a ɛnam so ma ɔyii wo sɛ wo na ɔno bɛbɔ bra ne nkwa na nyinaa no medɔfo ɛma ne nsa nsi fam o yɛwɔ mmaa bebree wɔ hɔ nom a ɔmo ware wie a ɛno ano no sɛdeɛ ne wɔ dresse wagyae wobɛkɔ no wagyae ne tiri nwii sakatuu na wɔde nam fie hɔ anɔpa tutuutu yi wodidi akafra ɔbaa besia ntasu a wagyina ne nanum ɛwɔ ne kɛtɛ so ɔde apue no awurade nyankopɔn ɛna adwene so waware awie ntɛno ano no wobɛkɔ no na ntoma ɛsi ne nufu so ababaawa o ɔno ankasa patu abɔ aberewa by force deɛ yɛ wo special ɛma wo kunu choosii wɔ no wanhwɛ yie a ɔde wobɛgya hɔ ɛnɛ mɛma no yɛmpɛ pressure ne ɛyi bebree saa o hwɛ sɛdeɛ akɔnhomabɔ teɛ ɛne nti sɛ bɛrima bi de n'ani butu nsuom na ɔyɛ n'adwene sɛ wo ɔbɛfa wo ho ka ɔbɛbɔ akɔnhoma ahwɛ wo mma ama bi aka abusua na wo nso so woanyɛ obi a woyɛ ɔboafo a ɔde wobɛgya hɔ ɛnɛ mɛma no yɛmpɛ pressure nti na bebree ne nam ɔmo nwareyɛ no ɔbɛka kyerɛ sɛ ɔnyɛ obi no ɔne ne wo baako mmienu ɔbɛhwɛ no adeɛ baase ɔbɛkɔfa obi babaa to ne ho soɔ no yɛ ɔnyɛ enti sɛ biribi soronko ɛma onyame yɛ wadom na wonya bɛrima bi na saa bɛrima no ɔgye tum sɛ ɔbɛyɛ yeinom nyinaa medɔfo ɛma bɛrima ne nsa nsi fam bɔ wo ho so na woyɛ kwadwofoɔ dodo ɔgya wasɛm woyɛ kwadwofoɔ baa dodo ma menkeka ma adwen kyerɛ wo unsofoketi bɛrima no unso ama bɛrima no ebrɛ
ɔde me ka kyerɛ wo ɔnwu nya wo da wanhwe ya wa na wobɛdwane afiri awareɛ no ase akɔ woyɛ kwadwofoɔ me ka kyerɛ wo sɛ obi anka nkyerɛ wo a me keka kyerɛ wo woyɛ kwadwofoɔ. What makes you special is what gets you chosen. It is obi ejira bibi so no choose na fei woyɛ wadwo so ma ne nsasi fo mu a wani mbegu ase me ka kyerɛ wo panyi ɔba kwadwofoɔ bɛɛma kwadwofoɔ bɔ wo ho so yɛ biribi na Awurade bɛhyira wo da akyenti san sɛ what makes you special is what gets you chosen amongst a lot. Nti so obi choose you a ɛma ne nsasi fo bɔ wo ho so na Awurade ɔnkɔ so ɛnhyira wo Onyankopɔn de ɔbɛyɛ nafa mu deɛ but sɛ wo ankasa woanhunu sɛ ne ɔbɛtoto wo nneɛma a medɔfo wo a wo nsa bɛsi fam yɛ Nyankopɔn na ne nsa bɛsi fam o na ɛno nkyɛ sɛ Onyankopɔn ne tumi ni hɔ Onyankopɔn ne tumi wɔ hɔ but yɛ nipa ne ya ne duru baabi a yɛdi nsɛm hunu dodo yɛpɛ sɛ nka Onyankopɔn ti banku no ɔde ahyɛ ya no ɛwɔ sɛ nka nɔpɛ nka Onyankopɔn ɔnoa ayi jollof nka woda hɔ a ɔse me ba ntiadwoa bɛgye jollof kodi Onyankopɔn wanyɛ ne saa sɛ wɔkɔn dɔ jollof no na wankɔpɛ nneɛma a yɛde yɛ jollof a wobɛda hɔ ama kɔm akum ɛno nkyerɛ sɛ Onyankopɔn n'ani ɛni ne mmakyi o n'ani di ne mmakyi but wakwadworɔ kakraka te sɛ kaa no asɛ si mu akyire hɔ no wakwadworɔ ne kakraka saa ne teɛ ohu ahiahi ne yɛ dɛ nso na wopɛ kwadwofoɔ baa adwofoɔ bɛɛma me nana yɛ kuma kan sɛ ɔpɛ deɛ san yɛ dɛn so ka ho wankye a ɔso wɔnni wo nso akwadworɔ kakraka sɛ sɛ wadwen what makes you special is what gets you chosen. So ɛdɛn na womana yɛ so special about you. There should be something special. There should be something a bɛɛma no ka sɛ ababa wei deɛ ɔyɛ ɔbrɛfoɔ ɔboa me nti sɛ mekɔ aba bi mu a mɛsan ware no brantie wei mekɔ aba bi mu a mɛsan ware no maame wei mekɔ aba bi mu a mɛsan ma na yɛ me maame san sɛ ɔyɛ ɔboafoɔ ɔbrɛ ne ho de ma ne mma papa yi mewu kɔ ba bi mu a mɛsan ma na yɛ me papa but ɛkɔkɔ ba sɛ maame wei mewu kɔ ba bi mu a me ma ne yɛ maame da asɛm wɔ hɔ papa wei mewu kɔ ba bi me mfrɛ ne papa da nkɔmɔ wɔ hɔ yɛ ho adwuma. What makes you special is what gets you chosen amongst a lot. Woda chinti Awurade nka ho. Woda chinti. Ye de si. Afei me pa cho da obon krata mboso ne de bro ne nkɔmɔ ohu enya senketo a unse na wotwe wie no en pepe wɔn orphan constituencies no ɔkɔkɔ yɛ parliamentary primaries mene woka sɛ wɔn ayiyi mpanimfoɔ bebree no a ɛnya asɛnketewa surprises bebree nso a ɛkɔ mu sɛ mbɛka yɛ bɛka kyerɛ wɔ ha sɛ maame ama dokuya asiama agye yi mprempren a yɛkasa deɛ wɔn no ɔyɛ mmarahyɛbadwani ɔkɔ akuapem ɔno no hɔ no ɛyi akuropɔn yes akuropɔn saa mpɔtam hɔ no a mene woka sɛ wɔn no yɛ mmarahyɛbadwani a ɔwɔ hɔ na wankwanko gyina biem wɔ hɔ ɔyɛ so ɔbɛkɔ ɔkan kwei north ɔyɛ so ɔbɛkɔ ɔkan kwei north na nkurɔfoɔ kyerɛ sɛ na ufiri akuapɔn sɛ sete na mp akɔ ɔkan kwei north na ɔyɛ sure sɛ nneɛma bɛfa abusua nneɛma fa ama yɛn nyinaa koraa agye yɛn nsɛm nneɛma fa na wosan hwɛ vote a wonyaeɛ a agye sɛ ɔkan kwei north fofoɔ no kyerɛ sɛ mpaakyɛw sefuo aburifoɔ no so ɔne mpɛ no a wɔn deɛ ɔmo ɔkan kwei north hɔ ɔmo so ɔmo pɛ ɔmo agye atum ɔmo to abam ne maa ne bom ɛnyɛ no nko a obetumi atɔ akɔso awini final exam ɔfrɛ ne sɛn abatoɔ no anaa ɛno ne yɛ question kɛse a ɛwɔ hɔ ɛnom maame a ɔne no de kɔ akɔyam so yɛfrɛ maame no awuni labi awuni na maame no nso so n'ani yɛ den papapapa labi awuni no n'ani yɛ den nti ɛhɔ no ɛbɛyere dodoɔ no ano ɛwɔ da obon krata mo bɔsoɔ no emu ɛne nti anuanom atena ase yɛn sɛ brɛ yɛbɛkɔ ɔmo hɔ na ɔmo aboa yɛn ne atimi ehunu ne a ɛkɔ so adwenya pom bɔkɔ deɛ nyame adom na so nyame adom o me ho yɛ pa kwaku sɛ bibia bɔkɔ deɛ acho bibia bɔkɔ ɛde radiase na me nso musa weekends na ko ye
ne mu ɔden pa weekends ne mu ɔden pa eposima na eposimu enye pocket wa o eposimu ana enye pocket bro nya weekends ne mu yɛ den ai sɛ yi nsɔhwɛ twuro bi wo mu hɔ ntine nipa so ayɛ hye eposimu den enya senketo a oh kafra eposimu but ya san ba bi mu ya ba beto aso Mami Amadokua wa surprise ye nyina. Amadokua. Ai. Baby all sisi ya na e dey. Is it a croupon ana say? Minimum say croupon kan ho ba constituency no din the same. Kuapem no fa na. Oh okay. Wan ko biem wo ho. Oye se wo call kan ko enough. Na o kan ko enough no say tesa no nyina ka ho. Tesa no ode call La Paz ho no akiri ho nyina ka ne ho so is it that na otai ko ho chen krupon ho no anase sen see bia ho na watena ono ama me bia ono oye no oye na analysis ne na ofri ya chew because we have vote na unya ye na ono hwa see bia omudi omo nkomo se ku bi se bia ono a odi nkomo ne ntem aha na ofiri ase yekoye na adwuma no ntem jono ano no wahu because untimi mfa saa mbre ya yete yese on contest wo akuapem onu muina ebletia wa we untimi ba be nya vote say na bi o hye adwuma ase ntem enti wo right duru ba bi na croupon for delegate nkwade wo mu a mu bi yes ohun ama no chocho wo mo kra no ndemo yede but it's a issue or say when you can you we say ye ho amamra because ma say what free constituency ni mo on mo abra ne mra wo di wo no nso ye no because obo sa 1 year aka no metima aka ni play fa say akuapem no for mo expect bi bia free sa MP we ho oh yeah sure oh na already I heard wo free ankasa ho but obo den otumi di hema wo ho ma ne yeye o so wadi kura o ma bo ne hema wo ho e na me ka say otumi kura di man hema doku atumi di ma ne yeye eti wo anwene ho adwombone oh that go anwene mo adwombone but say aban mu won go pre bibi mfa mre wo mo sa nneoma no mo expect say ne ayi esiwa no na sima no anu onua do nti odi bi be ko ha de bi akọ ha nya hwe dabi obo sa adwene ni trim sei oh yeah sure because baby wo ko ne ye baabi a obo eho ye den chen baabi a na wo no eho ya kwawe se nka ye kwapem no fo anko wi ne primary ka meka so obda obeda ko betu do betumi atu na adwene mu kura ahwe ankro mu bia wo pe bia sisi na adwuma no wo fo yes sisi won ma adwuma no den offer constituency den etu bi so benya da aja badwene baabi a odi MP hu wono ma wie enti wo nya ya ka enye den I was here sa in amamla na was here de beka ho no mo ye ne what time na nso ya wontimi mfiri ho na so wo mfiri ho o mfiri ho no mo but obo de wa ye no eti se de wa firi ho susua bi anim sa I ya kan say wo mo a incumbent fo ya isi o mutisui mo me mfa nkrata ne mra nwi you wi ankomo no wo hwese de wa power no ametimi se wa boa wo ho anope papa ba mo me nkomra ati yama etiefo ni na chimama kwa babiemba ahenkan 93.3 FM so minute ba ko abapon anopa no nwotwe na ensema adro abadwa so na poso ne yesi adwade ba besom de afa de obokrata mu aba headlines ena ye de ba besom ani die kwan so de mde hyasie ana ye obetie nka ye menkwaku anin kusi buadumene adwempa hene kofi mensa dwene papa na papa endi wanim kan Ghanaian Times de rubokrata enam de hyasie na adumfo no mde ba di anya fakra mama ne tia tum sei ana so kokko agra Ghanaian Times de rubokrata chese omampani na nadu kopium ewo Dubai na dwumadie kro no eye COP28 eno dwumadie na wo mkoye na omko Dubai a empenifo awdo free aman awdo so ba be hye wo Dubai no katafa to so nsia na Ghanaian Times ka say you ena o kire say na nadu nya sa akonya no esan say empenifo ni na sabi wo me free aman awdo wo me develop kama bebreba be hye wo Dubai saada no tina nadu fa sa akonya no so ena o dede wo me say eya mommoa yen mommoa Ghana climate change no ha yen
fiti January ya besi December ensuo fe asa kola bɔ ne dwonso kakra sope enti mo sabi mo develop no aya mo Ghana mo yen tinanado adede ewiase ni na kandifo se ayo mo support yen ewo climate change no emu kratafa to so nsia ene de obokrata no ode de mazi bai na yeso owura ahen hadide saki okoboi ene nkrofo frobi na me adom NPP parliamentary primaries ofan constituencies no wo mo edin kunim okoboi edin kunim okoboi odin kunim de me de pa se lojo kuku Odin kunim cause said you muti ane na o ma san hunu difference o ma san go fana ba no okoboi say on the primaries no olusu ya na main election we need main election no olusu main election no sorry olusu main nti adwuma ne kase na still na nya okoboi will win market everywhere me say market be bia okoboi say na they strong teshina matna and I know Teshi dynamics and I dem then someone said the mugina so the to abetia no I see your model from ba no mo ankasa no difference no oh yes now I'm the buy the on one politician no NDC no onya politician no akwese say eyensamfu ahinti na mo de ne buy akwese akwatia de bia ensamfu ahinti ene sa onya politician so what be see one media okay man on filling station he's into oil and gas ya or in Adwuma on for politics bia sa EV we no na dia EV filling station you know na dia on degree oil ni business but nsemfu ahi nti na mom kokko fa ne bae but o manu omo ho papa o message na ba okay nti me de Ghanaian Times musam nasi mede da ubokata watu din asa the chronicle ana ede ebamre so sem na ochiramu se Ghana nyakopon eye adoma UN peacekeeping dwumadie no ya jesi ensere so a ye na eja ye ba be hosti nyakopon eye adoma bosumi mu na eba so won kabupuni mantamu enti ewon senkaye nyina no the chronicle enso etintim de aguni da ubokata ni mu wode enso aba na emrasebegafie ukopiem wonuma emrasebegam chiamehene right honorable Urban Kingsford Babenaja wode kwadan asom na hwenwumesi adwumade ntoto yaso se wasra wonum a adisuafo manya school to aso mu akwanya foforo a afeno mba be kono SHS 1 for no enu aka kiro mo se kabaya yamo omumre kakra na kaja awofo ni ahwefo no fam boado mo ho se de be ya mofra no won be ko school na nka no ma bi omuhia bia no aye krado etika nyakopon ya adoma afefofra ye kwa akosim na afepino ni aduonu na ibosumi edika no pepa obosumi ni mu a na ka ya ma mofra na kɔ nanso asom egumasu adwumade ntoto ya so se hene ne ha chinchina atwan won se mofra no ne da ya wonum ko school ne da ya bofra bia unya akwanya e school to aso mu bia no school ko ede ma won kan ho mana moto fa ne o maneko otifie ogede yi na awufo no bi no nso adwa pa mu kire mu se ebretia wa bi pe na mudi school placement ibaye na musa kasa mofre omo abo omo ani manimu ya no omo nko ene so Ghana ye tare ai so so ta so ye anti ama won sanka ye bebre ti da oboka tai wade won fonyini eso so ede aba ene enya asemketo a owura Kofi Asaria wano aye executive director Edema Africa Education Watch wade wono no fonyi de aba on na ja wokoma aya adisuafo ne awofo ne ahwefo yi ena afi so soafo no na hwanwumasu adwumade ntoto ya so owura ya wosai adutwum so Dr. Kandinho ono so de ne fonyi de aba ode pi eyesa asemwe so a enya asemketo na ochese methodist asafo no so wo mo ahye eye empanyfo bi so animonyam a ene da oboka tan so de ho asem de aba the chronicle me so sem da oboka tan ne quotation no what dey free eye where dia Zadia Zehemia Zakaria aha kafra Zakaria 8 verse 16 ena ne quotation no ewo na emu asem no de pa what say these are the things which you should do, speak the truth to
one another, judge with truth, and judgment for peace in your where the Benny gates. Oh, okay. Nti abusuafo brofo no na kusi chire moi preach on mpacho mimi abe ma sa de we na mkwa sorry antuna me si ye osofo na preach eno na me nya me nyoma ai adia na ejo eno akwa sorry on eno mkwa sorry akwa sorry ben aben bebom akwa sorry ben aben kasi bebom ya ga so yes akwa sorry ben mi sa we methodist ni anambo dabi sa me chemo sermons bi a me ye okwa sorry ben nya botre me nyen ba ko ko bi nshiranga ho ore na ko ye nchia no metia no nshiranga ho ada za mo tia sorry only go mo tia sorry aso nyenga ho that's nyenga ho eno ne presby ana me kon ni nyina ye presby eno ye tinse the 31st night ye kwa ni aba eno man tina baby ba dabi o mo ko kon sorry three ezo ga nyina ho bwa o se bi okoye report bi a aso ai se bi okoye report ana oga report on sorry ba mo hu se wa ba ho o dabi ne ba ko de na mkoko de oh okay enti chairman enchiremu ne de mpacho ebetimi ama kuruwa we no empare na yenko ye ni naso we ne mfisusa dabi me betima kan bi bible mu nsem ye different bible mu nsem ye different ani abusuafo o chapise won chirechirim enti ne mo amu chirechirebu ni yenko ye dim yenko they find that the bokrata and am dey to aso amount so for hwe Ghana ensahwe bia yeso ensahwe bia ye wo Ghana no mseni na panyini ene heso Dr. Awa wagini mfoni na mfoni ada no mseni wa address it say de wo atifido mantem ba me bawo Zakaria said wo tire ni ebi ani o sa pepepe ne tro sembu ngambe body fro sa ne na munye ke ne echini ke mu ngambe ka isaka ba ye wo twi ene obrofo ti wani obrofo no obrofo di okay nti abrofo no mtwe abrofo no na twetwi ni nso da bia ye yan ye tro ya na twetwi chini o me da chide say wo your department of linguistics e wo ho a wo no yes translations ni nyina okay sembe kureni yanko e wudi they find out the bokrata de oswafo hwensra hwe bia yeso Ghana tourism minister onimnyamfo Dr. Awa mfoni aba na mfoni ehye no osre onwiwi asmo kan se nyame bo ochena dwumadie bi eba so eye tourism investment summit we ye de dikan kra wo Ghana abakwasemu na yesi bibia de dana kwan mu anyambo ochena eba so kratafa to so nkron na the finder ebo saa amanie sanso no manfo be kai a bribi na nka ye demonstration wo Ghana demonstration mu na avoma wo ekoka se an owura kandapa aka 360 wakwakoma wo mo bribe se nsembi wo no ne nyoma bi wo no ma wo mo nye ema nam soma asemi kopiem wo court ene ye chese court amowura avoma wo akonya bebiri wo one kandapa asem no ho sanso na United Arab Emirates Dubai for no ene asise nyame adom wo ma pene sika $30 million wo ma grante ama Ghana say yenje na climate change afiti January bosumi besi December ewiembo brensa kaya asesantia ama nsuo ya fefe December pa na nsuo to ebre o say wiabo na nsuo to ebre o say opasi na yemfuturo ehu sampa onu so bread no sa bre na nsuo to abre o say chese climate change no asesa nyoma bebri ama afi wedie enkofo dwumade bebri anwe ne se sanso obeyo program show program unimbuse nsuo beto afi wani na ho so no wani mra ho so na nsuo jim na ase no enti climate change no abesesa nyoma bebri eno nam so ama mampani na nado etunwa na mo Dubai a nyame adom yesi owura awuku kwanchefo panyina oda loto ano ene yeso corporate parliamentary primaries no ewo akuapem not no nyame adom wadi nkunim kratafa to so wotwe ena define the democrat no diwe ebai me de daily guide the democrat no ena esommo na ana no efiada ne no eye obenim ma bosome no
openim abosom de to so mi edi kan mum ana agya ye hye akuafo nyina so animunyam ene anya asem ketwa da obokra tai so atwa mfoje ede aba wo takwa montene so atoye mantamu eho ena omamu ni nyina no akuafo animunyam ehye dwumadie ni pompon so no na ejina na maame odi nkunim eya maame charity akwatia semino kase ni watwa no mfonyi de aba sika de ma no nyina yese wono ena akuafo mbo momodin pa fimpinu ene aduonu amiensam wono wono ena chese na adwuma ehwe ni ayabo na ba so ho nsem de boka tai ede enso aba owie ye ena ja watwe de aba kirem se Ghana mampanyini abede kire apempe otu frank ade ama MPP amanyuku no eye owura Dr. Alhaji Mamudu Baumia wono so de atudwo kirem se Nyankopon ya adom na yetenkwam afimpinu ne aduonu enan abatro ni mu ono mrase wedafie kunya no baby empempen eni wonomo enso FM ono wombehwe ombegi sankunya dodo na offer constituencies no je so ombegi dodo na se ho asem odi aba no no obi se odi wano do nwera ebi mo na enu achi no ya ne kata veto so mi ensa na wode movement for change one more panyini one na sanso kra ye kofa bai wonu kro ya James kirem sa afi pinu ne aduonu ena abato no wo prema panyi dibre no konton kredi mo owura la kwadwo kirematen wo kyese okopie mu asantemantam a asiwani nse oka kire ene apom tenten na nte adwumadi omde hihye so no wo kyese edom wo sa asantemantam wo so ye honsem de boka tai edi aba na sanso so ena orphan constituency primary course so MPP amanyoko ni mo so no eja watwa mfonyini makom yense bi di aba wo kirem se saa nipa makom yensen na chesa ukọ mpesu a omugina yeso na emu odin pa okunu mu odin pa na so no eja de ade wod no odi enya de kom de no eye nana ama dokuya ano pani adwendwene nsam ho wo chese okwai queen of ukọ odmo na di nkunim si won so kra na me boss gina mu bi amfa omman 27 pe ore poto saa so na owura Kwadwo Damwa retired ono so okọ Jama South so a odi nkunim former customs division ho ono boss no de ayi special prosecutor tata na enuti eja ama special prosecutor chese si akwadwuba no kra ne ya ye de aba no na odwuna wontia so na asem bia kokotwa de ebu atia no owura ayi no Damwa no hisi obekom na hye bedwafie tena ho sanso ana akosua manu so adenta we de ma me prekupe o ya manu we akosua manu ono so adenta ona di nkunim enti the worker test atwa no mfonyini e de aba I think say youth employment agency omo deputy CEO no o say akosua manu no mi no enye o si minimum no enye deputy CEO youth employment agency I'm very saying Peter McMenu former chairman de my NPP ne ba no. Oh okay. Friend akosua asa menu. Oh okay. I see. And I no nkrofo ka se omo di e wo so omo ko retire no. Omo twe omo mawura mu. And am say boni be ne wo ma be di pele so no de no obobo. Ono so wo ko no ma ne ma be bo. Ne magusu bo. Enti se we so ehwe no wo ko no de ne ba be ba. Se parliament ye wo hoyi. Empanifo no bibiri ma wo hobi. Ba aku bi kwa de so ne papa na wo parliament ho. Ne papa wo constituency foforo no aka san so wo constituency. Oba page no no so ji. Sa pepepe ne tie. Na ayi ofre ne saying. Oh. Ba aku mi refi. Omo nyina so wo parliament wo bi ntano de mfa ho. Ai. Ayi di oye MP wo ayi hoyi. Se wo. Mi refi be bubu asi. Da ku a new man o se wan hwan. On so ne ba ne wo. Ana oni ni. Dabi ne papa. Na ne papa ye pani wo MPP mu. Ana aja or handing over the man no. I think one woman bi wo ho me refi ni din. Me refi ni din mekai. Ntende sa si akwa no wa pia ba udam. Enti ya hwa wo mo a chobo ye ne sa yifo no a. Ya hwa omudin me na ya kuma so me hwa ni eni bon no. O mobo
wo mo bo keke sa de mi no ti form ya na wo ku hey na keno damwa no there no parliament yakọ hey so no de ni issue ni ba ya yi ni free wa na odimirika no say ni ma me nkoye ni nkoye ni fast ha mfa ha befa it is possible si a hon so afa and I possible possible enya wie papa German no fun so betimi awi ni sa oh okay betimi hey betimi awi baby say na baby yeye to no isi an na abasa court say na asem no court agbo agui yesa dindibian be manana oh David si apamo no si asem ya nti be apamo no I think so correct oh okay but sao mo extension oh okay yeah any nusu samia wukusu ya si ade aja ne na ba ku simra se bedwafie akase Nyankopon ya adoma eye December 7 fo no bedru 2024 na ya de show mo eye kuapem no we say wate edi isi ade na mo betima afre no wona bo we na fufu kra we dey fufu la fu oda obeda kra jo kra hey so nzu kro bia contest no dabi I do afan fufu la fu papa utumi so on de onye stingy why utumi so on de onye stingy Sami ana unse Sami no wa kari ni hu yie wa kari ni hu yie ni days at Tescon from there to be a deputy communication officer from there now the be a youth organizer odini na mu a the be a organizer enti wa kra ni hu yie and because of say no was say this wadi hunu ni nti no na ohunu said your toto ne neoma enti ono no wo oye one kopim bra omo share internal presidential primaries na say ene ma o develop otan but ono no ye one character bi a obi a penasem MPP and this no nyina penasem but internal we na ba ye na oyi na nim di ba wo mi achi no ene na ma o sha ase nya atamfo atamfo de wo ho but omo yi wo manimu pa mi hunu say ye no nye fine nti ono no akra ne ho yie ni su ne ban ne wo say politicians aka etimi sua edi free mu na eboa wo mo akasa edwuma mo se edin si obi e pe bi akọ on de wate edi kra owie eti daily guide no awie mu nsem the anchor the bokrata mu nsem ni nyame adom yen sase a enuoma hihye bebre kama enuoma wo mpa ba kwa yasa discover eye lithium enu nam so amene aman bi so asan ntiase apam na deal ye ko wo lithium ne ho e wo Ghana no Ghana de wo 40% o mchichemu aduanan na sa 40% na kane chief justice mami chase 40% pe man mu sei yehu lithium masase 40% pe na moje twaka enti obo me na chase Ghana 40% no wo de anya twitwiri fom ana Minerals Commission womo boss ababeyi na no kama se he azo onim de oka na o man ben pa nanti sa lithium deal 40% pa man ben pa nanti obetumi kra bom mode anya sa 40% ya de papa enti Minerals Commission for boss ababeyi ma me chief justice ene mpinfo odobia wo mu na de omano atum kire se we de nya kra o masisi yen no obabeyi wo ma no se Ghana ya de papa the anchor the bokrata eno no na yesi okọ okaikwe nota maame no okaikwe not mum no wo okaikwe nota yesi eyi obi ono aba be ha dan wa betu fiewura obi ono ba be peda omo ye na mfofo pa anzo omo mi enu no omo ye na mfofo na nse na metisi yesi na ware na ye yi wan de na yesi wanya tumi no de o hye red na ayi na enya yo de o hye la na no doku ya na aye ne nsase no aye ne nsase no aye se no onu na enya no ase ne dimple bia ba doku ya ne mumu na wa free akuapem no ofo aba be wini okaikwe not jo no ade bia no ofo wo mu bia no pe oye mu ade na se no ne je fo nyina yi no ofo wo mu nko ade don't worry obeti adi okay sa we no so no ono no frɛ no ho landlady ewo ayi ho no abekuma no ofo ho no
okay queen not one okay we the friend obi a friend no landlady e ho no obi a friend no landlady na sa sigura tina we muso de ba say tenant abi to landlady abetu fie wura na they say on not parliament but we free parliament why ayi mami dabi o kuya meka dabi no afuna wo pre akọ we fi say offer constituency mbo ayi mi wura kra friend yo mi kro bi akoto ma mi afia akoto abeta afia akoto ono no friend ho landlady e wo kan queen no for ho I just baby obefa bi obi aso efie wura and indeed obi afri so ati ase ayi ekwapem not aba obepe dan wo okay queen not ma pan so obetu landlady no ba guess e wo hu but o me na mfofo nso pa o ba nyo ma na twa mo da fa no wo me na me ga so me na mfofo pa sunday awon sa beye man to kwa o me san ye na so yakun awie be se o me na mfofo pa mfra ma mfa o ntem ba o ko sa na ti na o me ya da fo de je se hu o unyini za baako e ko kana suma asem kire baako se no mu gusu mu di nkomo ana ma me afia koto ka se na se wo ka se o ma ha ente ya de a o ma dika di ho nkomo a onim se da ti bia ko asan ba se obeba so ati ase enti no ma me afia koto no hunu ne se ebia ye nyina ya adwen akọ bankrum se wo se wo ma so ohun se den aso oba obewi ni because we no get e wo ne ho ta ase ma me no de wa wi no dokia mpa cha kakasa dokia ja yo botu share ana wo yinu si nchen so ni kunu so ni eden ni kunu ya maya ayi oni Charles oni ahun to bisiu so oni Charles bisiu yes nye mine what's mine oh eno buska onu so mega so another one dia nya offer no e bi onu no ho nya offer okay o contest bi o na no whisker whisker also contestable central region western central western mumu no western or no call baby ayi see so big Joe big Joe see for one obeko you got it on I say e famo mo ne yere beko parliament so obi ne bat parliament nti one ne yere kwa nya hwe Ghana na say na obi nso ne yere nso kra wo ho already oh okay Kennedy nti anu dey aso mo ma jai oh ba so mo wo ba omo ma ana obi yesi dabi sa de o se ehwe mo so bi you ye adwuma obi ni x wo ye adwuma na mo do mo ho a this ba ku jai ba ku ye adwuma na government de wa ye nu okuri te ko obi are the constituency o say as obi are the constituency obi are the constituency no so we na de brother ni yina ye ho no na kwa adwuma no na kwa adwuma omu na mu jai ho na kwa adwuma si ye kwa ye ntem me ho obi ate ne baby ene ne se adwuma mo se beti ma ka se adwuma mo se ba bi a obi aso ye na adwuma se adwuma bi obetimi ya ne saade a obetimi ya ne saade a adwuma wura abatwe adwuma wura abatwe me katamani ni wa ya adwuma pepepe o me katamani ni wa ya adwuma pepepe ba je se enkrofo na ebe dwindwin ni e ma ni wa so kra onyo saade na ye nipa bi kra ne kra me ntiase obi ye na adwuma wura ntwe obi tweet na say ya esida obana na be ma na wo so ba kuja he nti sanso na wose parliament ye no ti parliament ho so ba kuja he ho adwuma anya ga na adwuma o ma adwuma anya ho ne ekohu ye ho kotwe mpena o say anya ho ne ekohu ye ho ekotwe ye mpena nti sa de o kan ya so obi so ware na o mum nya ba adwuma ba fo obi sa ne nya no nya hwe o mu ware na sa ye wa adwuma bi wo no mu a ye teacher adwuma bi wo ha ni kunu kira de o GHS ena na yere kira de o primary we kura de me mo ba ku be mu na o barrier ba ku police for barrier ba ku inspector Max Owusupoku one ne no kan ma me bonsu wo mu na barrier ba ku be ko mo yi barrier ho ana ya na me ti bi ja bi o da bi obi abana adwuma ye duru ho no mo odi agwa wa se na ye duru field ye duru field ha ye duru fie na me nim da o de bia me twam omu interactive o mi da ko pe na ka dem se ni yiri no se yanga nche won huda but omu yo madwuma pepepe sa obi aye na dwuma na sa police no wan dey buy sa police no go and na more private institutions so nya private institution o ampa say say ye de ye perception bi e wo ho say se mum yenu mo twempena na se mo aware na mo nyina mo wo ba bi ba ko a
more output, you know. One we are now encouraging. It's a concentration in your more work, sir. In this sanity, there was a back corner back with Tanaho. Nasu you to me back. Nti meye wa ha wudu wani fufa mu ana wo kire ba ko ware ya si da wu be jai na so odo do nti si wenke aban adwuma bi a Canada se be transfer ba ko ba we de wanya ya wo be jai adwuma no efie rantu a kramo betu nti we kramo na etu ana se efie rantu na afa franton so na no na nya asenketu franton na yellow o mu chi India fo mu dia ya fa she afa franton yire no so na ni adin o I'm the look young pound I tell you sir when da papa na minim sala no otwi no so ye ne den o so the no fa no fa oh but be so otwi ade you be so otwi no person otwi no o so ya man so ya no jante e dura na kama me na de ne be ba no so nim say me de be sin awoni no why say jeje yire no o sha che so bobo na patiri na say o be ye niema e ba no kun say ye be sin ye nko mama ni active papa ya ba sa de aka o de mu da say afofranto Iraland minimum that's what one fan is how I don't know my gentle baby is how see ne die e obre bia ne die ye ya brother aduru ne die wuti meji wani say ya na wa ye ho bote sa microphone yi edo dross ya twa anwea mu sa ani hwe ya no mo say go be bia go be bia o do mo ntra ho na o ye go be bia o mo say hello bizuro go for me analysis bia agru wa dia be politics no go bu what the promise e compare we forget wo mo ade ya promise ni pay di na chi na edo so kra che we na die na si ore ye forget wo mo we are talking about general election, we are talking about promise. They say then nanga say you time. Until you forget to almo. Politics na mo. Omo ye nice work. Okay. Nipa dom na ji boom. E ba ye. Hey. Entina no. Me da so the anchor the worker mu dem di twa to mu nie. Say BC for matwe wo mo so hwe wo mo ko SHS wo mo toa wo mo enwumasuan kwantu so no. Omo results aba, placement aba. Na eba ye enframa kranfa so kan frama fa so na nya den kakra frama kranfa so na genius say wo mun san enko school wo mun report na asasemi na krate kire say parliament akọ genius nchen na teachers union so akọrọ mun chan ko hu wo mun say results ni placement ba nchen ka mo brek kakra na ahombo antutum kakra genius de dabi Desia na yesie ene JHS ni bia anko school onyan enko pe admission koje forms the anko the bokrata na ebo sama ni just on the Desia no sie de oya na oyo penti muke okay ba say free SHS enti o unshada nto tonio ma bia san unshada nya dey One prospectus no mo de buy no be harmonized standard one harmonized one what can kind of man was no king kai man very very simple sir nationwide say no na SS ni bia be mabo education minister na ba so aya de hey and that rank bo ba ko be bia ni na nyasem kitwa you see there are some things in the I was how for the one my say that line up you fu mo ma so be ko better trank oba ko I mean we should be serious so we so be new school na we school we nim say oba be ko school o tena ho no ma bre na so ansan na ko to de niam so nim say akwa no be new school na we new school obi cha na wo ntwa why on say adi say high school iba yi wa say akola bia kwa ya pam no oni bibi on say bia no say business able bi munya school na say wonya afu na moye self placement oni say ono no de no obe ne den den a obeko school say utrim so obeko school obeko akwese da bio me ba o na nyoma no na opese oko school a bright senior high school nyina wo ho yes obo anya nyoma na o bubo ne se ne buo kra de pese you but obi onuma onya kra hu school a woko and I'm saying onya hu school nice utrim se mpese mba ne ko school abai na wabo ano onim time I free to ya trunk na se for
enti obo de okay Matthias ba me dey say obi hu ni placement the obi nya ni placement a hu ye no shouldn't be a problem say enya say ne ya yese momra ne ya ne chenchena wo se obi aba wo ye dey obi be ko second term okay yeah no so that here wo ye dey obi be ko second term but awofo organ ha ni trimu de dodo bebre no mu trimu om de kwekuna person make point bi on say admission when you university a kan on to me excuse say you na when you admission or university yes brother say mirika bia awofo no but no ra but SS there me tie sa report minim say de obi nya admission or university na ho kekante ene so obi nya admission or SS na ho kekante difference wom kra edi enioma ye fa school mu a I was what they call Matichim. Omo category A, and I said 1 and a 2. Into any category 1 no items I was what they call 1. Or the valid NHIS card. Or the national ID card, Ghana card, aka Baumia. Or there were 2 passport size pictures. Okay. Or there were photocopy or birth set. And or baptismal certificate say yabo wasu a work card ni bia menim say ye kwa kutreni asofo wo ho say o de no so de be call and I think that yes category 1 no enema o de be call no enema o de call no na identification no yeah okay and category 2 no and so okay so o ma share category 1 you o de be call 2 near twice ni when you wow personal items how they call 1 mathematical set scientific yi calculator yi aye nyina ye nim afei sandals empaboa wo de be ko school enye ne ye huhu bia and our sneakers black and I say white foot no and our school bag we so no so was aban ye den eno ani baba go be oh eno ma catch the we na de ohu no hu eva eno ma catch the we na chobos ne trunk eno no nya ban asem enti wudi asa wo potoma toes wan poto hwan na wo de be kwa wa asem a de wa ba mi gi say ko so omo be state ni na me ba ku bia me hu ye ani omo sa de foforo bai omo de foforo bai okay je me de ye mpaboa no kala no ma kire no sa school one we say yen hwe we to me create confusion you don't expect GES any Ministry of Education so obe state say oba na eba amane gari oba na eba amane sichire oba na eba amane milk oba na eba amane handkerchief oba na eba oh ya na yenso so ye pe enti ye tenance na ya ma obi kire ye de yenye eno ne ya na ma list ne ye tententen so I say what the fofora ba on okay enti dia o de bae no say nya no an yeguso e keken trunk ni ayi eno no aban na be kan just for trunk break school that's what you buy you and I make say no okay so o pese o ka kire wo nti no wa twere no but there are some things I want say wo tena say en kan kire wo obe ko school yes trunk ye nyina mimi ko school me the trunk ko e me the chop box ko e odi ni mienu be ko trunk no de ntare ba ko o say me de ba ko me di mienu na ko e trunk ni chop box chop box na odi aduane ne milk ne sa de mane ma no edi begum shito no mo no aha dia me can say yes list we na original but because of awofo no pese ye ka kire no ne awonye enti ne ya list no awofo bi wono ma wan try am fa ma ne say onto gari odi be di agro milk en fa ma ne ba two state anu say eh ya state anu wa hu enu so ye state anu aye tententen ana mo keke na awofo no so be bre pesa mum obi wono ma pesa no mum o pesa ye state say yaka tino nim say we na okwa ye asem nipa be bre sana ye obi be kokruma kototo ade a bonso no ani fi otumi twetwe ade no on pese oba ko hu say we minto we mi wa no state ana make say o de fa say oba no tifie ni nyina no de ya na ma say adwuma we nyina den say akola ne wo fie na ni ne ba na chi but say oba no kwampo nyanko senior high no owo fie no so o she uniform owo fie no o bag o de ko school yes owo fie no books or the school yes owo mpaboa o she owo socks pen pencil
mathematical set ya o mistake ye owo fie no ko school ni say wo check no a wo ni so de we no nyina akọ enti wo senior high a ordinary times 2 ena be ko adentia because e ho no wani ni na chi a se bi say a obe hunu no wa ya ma ntentem enti say uniform a wo so ma ni mienu eye mpabo a wo so ma ni mienu issue ni say ohun so ya menwo Sara say anti na de bi etufu say omo mo cho no ohun so ya menwo nani abre no ho enya entimi ntu bi entia ne man be se 9 amodoso onu nso adwuma ni ho amodoso makan so okwa yi ase ne ye ka se ya gigi sika omo ye ntua no anu ma twetwe skirt ko so no oni ka pre omo madoso ode ko ba kon ma sa oba ko school a chop box trunk gari asichire provisions ne sa de mane ma no you don't wait for GS to state it obi kra ne badu JHS3 no start to togu omo ono start to togu ono kakraka oza de bia ne kakraka ne yenye den aso ko ware na to ba no ma kakraka for some Ghana high na my approach to parenting different GS aya de papa se de schools na mo je plastic chair no mu na mo plastic chair plastic chair for bejaso tie mo me nhwe JHS for ne bo kunyo mo me ade we so ti say cement paint plastic chair second GS na agio tie omo nkasa awofo no na omo akọ PTA meeting enti e bia me afei me be ko but omo ba wo ho no omo what say form 2 form 3 no omo na omo akọ PTA meeting say ye be si ye pese ye blog bi e de man kwada no so I say but aban e bia aban ni sika se mo de ba ne wo form but ye nso ye pen intent mama ye ma no enti ene sa na tie de a enkwada na ibie no omo ba owofuo bia ye nya kwada cemento akwada ku school de agi ni nya kwada ne ne tia ne se dia fi na oba no akwada na afi na oba na wofuo ni ono na wofuo ni ho but o take this decision we no nka wono PTA no na asha to ho but you say bi nye PTA for decision e bi school na nkasa decision me nya sure say school to me take decision ebi school to say be teacher for me akra bi ye eno nye this PTA for decision school na management no teacher for no ankasa yes some say prospectors em for we shim no mo dey ashim me nya too sure and say school be yes sir to say fire headmasters ni school be yes sir no o tietia amra no so because decision bia e be involve payment of sika enya school for no na woje that is why say akoda ntua school fees na wo pam obu akola no a wo ne kwa enya akola ne tua eso sa akola ne papa say no eso tietia amra omo bu papa say every school mu dia school fees ensem hunu no mu di ye no so I say sa akola or the school fees sika na onu mu na wo boro no when tua printing fee na obu akola no say den ontua ko awo kokojibla obetimi aka che ne se kokojibla but no kra no during school time no time when school is in section no you don't sack school ni so onkonko dan ka obeka che ne se ochina wa amfa my school so I say but on kan cha akola ne se wa akola na adwade aba school no apam no PTA friend saying printing fee na akola no nko asan na mkwan so ko fie adan ya okoji printing fee. This is the craziest move I will be by. Share, ya be bo mo chi nyina be papa. I am kwasi asem na me mo famra me hia ni fa me. Juma nke di be di wo teacher ni o se headmaster no. Share. Ade cha akola no be wu. No budo mbabo. Ayen se mhunu no mu di ya no ma buru ye kwa. Asa ma buru. Na le teacher fo ne di ya se adwuma ni so mu a. What on all analysis so kai dia yo school it happened because one, the education wasn't that way, and two, me my papa from mani ni wechi. I remember me call me secondary school. Me papa ko to me twene ho no me no when si ho biem ni pode me ko agresia ni bi oni na nti wo akwala se ya akoto atwene ho ayansi ho biem edu baby kwa na ayi ye school headmaster ne friends amanfo ma nti ya nsam anfo ma no nkwa ha
Oh, your friend ya obi bi ama. Obi bi ama. Obi bi ama. Aya semu. Ye ko PT ya me kokko pe obi. Me masan ama ni sika. No ai je. Mo me fancy na yen to aso ana. Yes. Yes, you can was am. Anti prospectus no me more Ghana Education Service about so na Ministry of Education. Afi wa o ye bema no. Ko fa bi hu fo ni aye. Sa na asem ne tie. Harmonized one. Prior ne sa niema no. On say sa de na no mo ye ni nti na ma nkofo ka se free se chese mpo na ase de ye twa school fees no. Sa de na. So mo de sabotage. No mo ha ban no. O mo de ha ban no. Say to se oh, ye to we ban na to we come mom no. I want to be. No ni say last year prospectus nti obi anko school. Obi anko. Ebu na bem say na me wa ko ba ke kan nyina be bo. Na sika wo be tia 15 million. O ko fa ne. SS million first school fees kra no. Utim bo kasa. Anye degree na akobo anye we na akobo. Admission keke no prospectus ko to. Ade ya usika be so no madam toto fakola ne ko. Ni ono so yo ba. Aya de yanso. O kwa ese wan to we san koto. Ma me den krofo ano pay. Di ono so ye headmaster ono no so yo ba wa bobo nufuo. Aro so ye bema owo ayi. Ono ka fotewi wo ho no. Odo ba na ba. O pamo aden a prospectus on to ni nyina. Na de brebre na be ka kire yen wa ha. Ye be kire headmaster no ibosumi edua mu aburu ma ne bo akese. Ara mu bebre mu ye nipa bone fo sa. O ma free SHS na mo hwa se omu ni mma ni bi. Ma free SHS so abeboa. Ye nya ne ntema kan ye ne se ye te ha yo. Ye time ye unim sika na ye pedi akọ. 400 Ghana cedis. Me tia 700 cedis. 400 Ghana cedis intimatimi anko school metena fie 2 years. Na the free senior high school dia bana na dan kwaku fuado. Ne legacy ba ko adache. O tiche bi jem from my go na baso. Yatimi antua. Na bremu bridge ya sei. Yatimi antua. Na free SHS aba. O headmaster why we do ko say. Abutru chamai. And they Monday. Ebi mo mo. Ebi mo mo dey crowd. Eti mo dey say abadaye. Na obi on mo cry said o tete no asase na school ni so ne dia. Enso be head keka ko. Yetumi you ene ya yetumi transfer within a few minutes. But ebi mo no yedna tua institution bia no so on head on manage onye we ya ase ne dia. Enso nso ahun judge papa bia on mo. Ko said the headmasters ni bi di o mu ti pempem pem wa ye school abu school ye wai un say teacher no ankasa ko boa ma school mu atutu no ma 17 ni na enu bi na wo so ye na odigya di nto o na de kakra na ye cat keys into 170 mu eso no o so ye o ye cat keys wa sa so no ho 170 mu eso no 170 no why are kwan ofa so ye na emefe ono betre mfuturom ne yakokwasiara na yakofi ne yama na opon no asa betre mfuturom asese wa ba nya so ne ye na ya nya so ne ye o se nya so ne ye kofi ne yama ne nyina echi no ba bi nya ne ye ono ana ko hu ne nkrofo bi no ba sa di we da well ka wa se eno kwase de sie ko afole omo point no mu da afole na mu tudi da bi man tudi na mpente ma sorry nti ya tudi na mbo next week dey be tudi no don't I focus on the money ya so se de ko headquarters zikano na bia de ko headquarters kai de be fa ko no ro hu me aso na me ko kai de be fa e first kan ko kra hu ya to off ni we ya se ko headquarters mame na mo se ni em fancy amen all the stubborn headmasters you know hashtag ne say for din bra oko na headmaster bi ka che say prospectus wa anto de wo mu nyina ye makola ne ma me say wo de fa ne din bra keke tam wa ko to bonguru yoyo amo peso mu gu aban na ni mu ase but on education ko ade ye ma na de wa ye na do dan kwaku fu ado ade ba ko a and yes wo tan okwadu a no wayi ni medica free senior high school de bae some ya na mo sabi na pese mo sabotage ade na asa keke enipa bonefo ye ne mu kuro yi mu bone mame na mase na ye mfansi a me da se bebre ye toa so sima no aduanan enso na abapa no pa no wotwe eho ye kwa homa no so tempaciously na ye ne owura Festus we ni de san
Yeah, then concord shinko. Opening first or so and kind of from cinema matching. Yeah, Na bibi aboko de. but I don't see na a but I won't swear. Me adumo. What are we doing back on your friend is saying? But the long Marty. Long Marty. LONG Marty. Oh, okay. Head of programs, me boy. Okay. Parliament bemu ananka omo esre Ministry of Education say ebe tumi a anka nkwada no omo ntwentwen nanka omo mie bosumi edi anim no. Nanso GS fo nso so akire die nti a wo se womo report school. Ai na me ne wo kasa yi womo report. Mo nso so a mo Ghana National Education Campaign Coalition. Muso mu saying. Yeah, first of all, no, oh, okay. All right, don't worry. But ube to me, I'll blend it with whatever language I'll be to me express you here. Right. Okay. Now, me chia only with team. Any munti for. Na emi say na no wukan no emi say sa na ya eni ni a covid no e de bae tam na covid ni bae no e ba ni say ya academic calendar no exercise kra enti emi say for some time now no GS and the Ministry of Education have been making the effort to make sure say we go back to the standard practice when it comes to the academic calendar. Now, in that effort, now I'm almost busy terms no. Well, holiday no to me says do maybe I make a holiday by 1 week. Now I time banning a kick on. Now was an effort to make sure say we are able to get back to the usual academic calendar no. Let me say the same effort amana ban say na as bani. Now, I'm say concerns are various stakeholders areas, including the teacher unions, genuine in the sense that as much as GS is doing what would help to streamline the academic calendar or to go back to the standard academic calendar, it is also very important that they will also take into consideration the inconvenience that it might also create for parents, in the sense, because they have been on mobile school, especially almost free JHS, call SHS form wine. Like any say, a balance and I am not custom at BIM. As I say, Umbabekui or say, yet me at all, I will for to talk prospectus now, the attacking programs on Ama omotimi akụ school na banisana a lot of pressure to our force, so it is our responsibility though, but na the pressure to omuso kakra and na a banise or so omuku school na within 2 weeks bana omasanko baka the additional pressure that might put on parents in addition to transportation costs to wherever the children may find themselves when it comes to the schools that they have been allocated to. A Bilum may have to travel very long distances to their schools. Well, Obi or Accra, na Okonya school or Abia Northern region. Now I will say, looking at the transportation costs. For instance, from Accra to the northern region. Now, I will forever model any transportation costs. Now, Koreko Piho. Now, within 2 weeks, now I will say Osamba back another in and out bill. Yeah, now, say or how ever 2 hours for the break. So, and Luntina, say, and I say Luntina, most stakeholders are of the view, say, or say, yes, reconsider a reopening date, at least. To after the Xmas festivities, na aye assemble ko ama ya awofo no. But woman so justification somebody about one thing, and again, I want to so crowd can see as one major concern and say kwan ben ye befa so a COVID no or how our de buy and say de buy e academic calendar ni mu no betumi aye na afi ometimi a breaches gap no e wo ho no.
and no crack can be na mon person be any say, is it not justifiable enough? Yeah, let me say, the effort to get back to I mean, the former academic calendar now. We have all supported that effort by the Ghana Education Service and the Ministry of Education for that matter. We have all supported that effort. And I mean, GD said, various stakeholders, including even the media, also support the effort by the ministry to to get back to the former academic calendar before the COVID. But in America, they say, so now we need to also consider the convenience that it might also cause to other key stakeholders, because I also are key stakeholders in the education of children in this country. Now, if or how we need to also reconsider, because I don't think just adjusting this one reopening date would affect the entire process to readjust the academic calendar to fit into the former calendar. And I would also add my voice to those stakeholders who are of the view yes, should reconsider the reopening date so that at least those parents that this arrangement might put or might exert extra pressure on them would also have some breathing space to prepare themselves very well to get their children to go to school. Okay, but Mfahone said the Mwankasa Kramachi and again Parliament in Susu Bemu yet omo a procedure and ena nkwadano air report. Mo amon so mo Ghana National Education Campaign Coalition no effort to bring amon so mo de ba be boa na sisi anu mo akira madwen batwa wamfa anasa anya adwuma kwa ne nkwadano airko den amon so mo ye. Let me say, in the meantime, the best we can do is to suggest or support the position of other stakeholders to reconsider the reopening date. Now, ministry and the Ghana Education Service, probably for reasons best known to them, they aside what they are giving us now, they have decided to still go ahead with the original planner. And let me say, we for now don't have any much to do than to just advise parents to also adjust themselves to the current situation and ensure that their children go to school, because say I know yes, at the end of the day, it is the Ghanaian child that suffers. The school child that suffers. Now, we are all talking about quality education for these children. Now, at the end of it all, the final beneficiary, or no, best suffer there. Now, I would just advise, our force should just adjust themselves to, the arrangement by the Ministry of Education, the Ghana Education Service, and ensure that their children go to school. Mr. Festus, we are grateful for your time with us this morning. And I also thank you and your cherished listeners. All right. Festus Longmate, or head of programs our Ghana National Education Campaign Coalition, and the coaching and Komono. Na nyankopon eya adomo a ade a efie da ye di anim ya Ahenkan FM team no match team no said ye na no ye call odan kwanta na dwamena akenten a wotoso mienu one ne manfo ne hemfo no mu a eboa no na hema a wo odan kwanta said ye na mu so yimu na efe papa yekodi judgment so kese wo ho no mo a na ne nyina ya assembly members ya wo mo aspire so mba be assembly members wo mpotem ho no mo no isem jadam na afi odan kwanta
ye kokotwa hia ho enomo a wohwe said ye mpanimfo beta akyirima ne ye fe no a na enya asenketwa nyankopon ya adom a efie da ye di anim ye yi efie da ye di anim ye yi no nso ye de ani akyirem ewo achim anamase wo mo de backgrounds ho ena ye kɔ akɔ di sa adwuma ne bi wo ho no mo a assembly members ye won potem ho no mo nyina ehemfa na wo so mo de wo bɛka ho no nti yesi ye nya nti yesi omanfo e wo kokobin assembly member hopeful so for no a e wo kokobin no enso so mba bɛka ho bi nti kokobin fo wa bɛka anamase fo ho na afei yatumi ahwɛ eno ma bonkomo ye ne NCC a e wo achim achiase ena ye ka bom adi sa adwuma no ene nti ya na wa hye ne nso e de amayen anopa no nsia bɔ paa mu ekopim sɛ nondu ebɛbɔ apaa mu 6:30 e de kopim 10:30 ena ye de sa special coverage no e de ebebrɛw eye election midpoint the election midpoint special coverage ya batfo a ebekɔso ho amane bɔ no ene ye free ase a empotem ha de obi anya bi sɛ radio no antia si form a assembly members no abo mo ano na omomanfo na nya kwan bi se bi so question sɛ de akɔso no ye hya ase wɔ nkwantanum ye firi hɔ ne ye wɔ so kɔ ɔdan kwanta nyankopɔn yɛ adom a efie de di animi ye kɔ anamase na afei ebenada ɔkyena na wɔtwe ɛno no bɛyɛ aboabo ha ye bewie na aboabo ha nsa abato no yɛ 19th ɛne nti ebenada no bɛyɛ 12 December ye nimu ha ya ɛna ye ba bɛbɔ ɛyɛ dwadata no na ne assembly member hopeful sɛ wa aboabo ha nso no on the 12th December ye no ngahia ɛno so no nsia bɔ pam kopim sɛ nondu ɛbɛbɔ apam ɛne nti ya no ahyɛ ne nso ɛde amayen Jubilee Hospital sɛ wa wo hododo no mpacho bra ho no wonhwɛ wo OPD no 24/7 doctors for no ho no mo mbɛhwɛ ama ho atɔ kama yawo inpatient service wo ha ye gye wato ho ne ahwɛ wo na ho atɔ lab test ahodo nso koso pharmacy ndru bi a wo pɛ wonsa ebetumi aka antenatal care no nso koso postnatal care no nso saa theater eto de de na wo se ye operation a ye bɛhwɛ ne atumi ya ne saa pepepe ede amount yawo ultrasound ECG scanning machine ɛwɔ hɔ apemfo no nso ye de ani bedi machi akɔpem obra a onyankopɔn bɛsoɛ wo asomdwe mu wani ene ebi e hawo a yawo eye clinic ɛwɔ hɔ ye bɛhwɛ wo saa nso ɛna ebi na wo se wenyo how bi ɛwɔ ho ɛno nso ye bɛhwɛ wo diabetes ne hypertension yesi hu konwa a ɛyɛ adesua ne nkyerɛkyerɛ nko a ɛno achi yɛ canteen ɛwɔ yɛn hɔ national health insurance no yɛgye saa nso so ɛna nkrankran deɛ private deɛ no nso yɛgye mepacho Jubilee Hospital ɛrane ambulance service ɛne nti anadwo da suom kra no frɛ ne a yɛbɛgye wo so yɛwɔ akyemɔdan boabo amantra twene kɛseɛ no so 0244 575799 0244 575799 and a 0241 784645 0241 784645 ɛyɛ numbers ya bɛfrɛ na yɛtimi agye so kama enti nkane no a blinke ni nyina no kyerɛ sɛ Christmas no egusu a ɛba na emom oburo nya no bedi ama na yɛ oda a wɔsɛ wotimi nya provisions papa na wodidi buro nya no na ɛyɛ odedede pa ɛno nti ɛna Frimpong Enterprise Elder Frimpong adwumawura wadi papa che bronya yi oso beba na yewde emfa ho ne sɛ de usika sem tie watete ne nneɛma no so ɛne nti obia betumi atobi na ɔde agenani efiri sabre ya emo no obetumi akɔtɔ de akɔtwere hɔ saa nso so ɛna anwa no obetumi akɔtɔ eba tɔ ntwɛn ma ne mmɔ mpere so ansa Ghana fo ne yɛm yɛnhwɛ last minute ne nyinaa yakogu so eba tɔ ɛyade sɛ Frimpong Enterprise Elder Frimpong adwumawura se yɛn kan kyerɛ wo sɛ wo nti ɛna wayɛ adwuma den a wɔnye na home akɔfa nneɛma no bebree de aba bronya yi mu watete so nso sɛ ne ɛbɛyɛ obi a betumi adi am na yɛ ne dɛ nti sɛ yɛ mo ɛna wopɛ anwa ɛna wopɛ ɛnwo no yɛwɔ ngo kɔkɔɔ no nso wɔ hɔ ngo kɔkɔɔ zomi no yɛwɔ hɔ zomi paa kurase deɛ ni bi nea edi free takrase ba no ɛno bi pɛpɛɛpɛ saa nso ne ɛba no ɛwoɔ nso so a original one no authentic one oba Frimpong Enterprise ya wonsa ebeka bi eni yesam no sɛ adwumawura guso a ɔbɔ adwumaden ɛne nti wɔbɛbie ne nkrabata ne bi ɛwɔ ɛyɛ nkwantanum
new market and as a new station ho aba bibie ne nkrabata foforo kra wo ho a ose mo amu free isam mo amu free jadam mo amu free ofuase ayirebi mo amu free chia mo amu free ofuase kuma mo amu nso mu free eye mpotem ho no mo eba abenase odan kwanta ene akire ho nyina no ose se onkoya hwiwo kurum dia a ene ya na wasi ewo nkwantanum new market ho san se wabebie ne nkrabata ne bi wo ho a say provisions na wo pe say ye cosmetics enku ene eho akade spray no eno na wo pe ana eye drinks ena wo pe ni nyina nha ho makurom ubenya bi ewo eye nkwantanum ho no mo eya na wa hye ne nso ede amayen say nso watoto mu abeduru eye kurom dada nso de a unim dada Madarina Hotel ase ho ne ewo saa nso ya bebie nkrabata ne bi ewo GN Bank dan anu mo ewo mu no eno no wo achimdan mobile me pa che oba ho no mo ania wo pe bia no nsa beka ye niam ne atete so nti obi atimi tobi me pa che eye 0244 897525 0244 897525 and 0206 473953 0206 473953 adwumawura frempon no we di papa cha wuguso a o di papa ho chia me na abusia ba bia eduro ne yebeda ne ho yeba ye de nkomo no ne aka nyina e de betoa so e de amawo nti wadaroma ubetie wei ama yen yeba sisi a Abina, yani tem yankoi. E wo se me kope adro no mu. Me nanti kakra na mabre. Awati egu me so. Me so me ntiapo. Maye hojo. Ma posu tutu me. Me chinka seye me ya. Me ntinu mo twetwe me ankasa. Iboye. Ah, na awafa ada mo so ane. Won chenkra ne ebe yo. Yantiapo. Na anwum ye. Me dia je. Na heba fo ya wo ye na heba mix ne na fever mix no. Wo mo de adufufo bia bedwa so ye fra no na Ibo mix. For general well-being, I don't asam yare yo. Ambassador a betumi adwumaden. Na Ibo mix no, yema wo bia ontumi na. Anasa ne honam ye ne mre. Etumi ahututuo. Wonu mu akenkan. What yes wo na akro no. Na ye no matuo ye yentumi ni din so e. Enu na mo behia na herbal powder. Ebesiesie mu nipadua no. Ahode ne beba. Na aduane be ye mo de amamati bi adi. Na herbal powder. Na ye benya bi wo he. Enye na wo pharmacies, herbal ne over the counter shops. Dudua na herbal ventures. For 0244 774 206. FDR jedwe nkrato ya atum. Me pa uchaw ehina kukrantu mika ejina. Me kwape kwanya ma me ba wo Bright Senior High School. Ayo madam metro na ye de ho ansna me ba ko school. Oh fine. Yes wo mo ya de say. Enya grow. Me ba no JHS results ba na nya kra. Oh, school choose your kwara mpaso mo fa no. Na Bright Senior High School. Me train ka me de ne ko na nwoma. Na wo mo ya courses ben. Bright Senior High School all secondary courses. General Arts, Business, Home Economics, Visual Arts, General Science, Agric Science, Secretarial, and all technical courses. Building and construction, carpentry and joinery, electrical engineering, automobile engineering, draftsmanship, and all vocational courses including driving. Bright Remedial School ho. Wo ba felu baby pennes out no ba on felibio. And you what Bright Diploma College and also all diploma programs. Ni nyina e wo kukrantumi Achim Eastern Region. Forms are all regional post offices and the radio stations pimu free. 024 207 1185 and 0277 147727. Great Brace. We surpass all. Brakojo, what badia? Beso mi muna mi nware wadamfo e. Na mi ntumi no. Arthritis no aka ne ho. Afede wo da wo dware wo kunu. E nti why better sa no. Wo kan taba saka mepe obofo herbal mixture ebre no. Obofo herbal mixture. Ene ye hie bintem. Me so kra sa. Ye no be mu ago. Kwaku net sen. Enko ye bro. Je me hwedie mu ye me pa no wo hu. Emre bi problem na wo ka ho asem no. Enu bi pepepe. Ana me kire se me die no. Me num obofo herbal mixture. Ena mtisi kinken. Sese misia na me tiahwe. Me wife kra na soso mu kakrakra. Etoda na ono so ne dia ba. Amenkoda no ewra ho basa. Enti obofo heba Mr. no dia ye be hia ne ntampa. Oh, munye binu mu a bebo am pa. With the turmeric garlic, go to cola and a ginkgo biloba. Turmeric garlic wo mu. Ani e be papa mpa. Enubra wo mu nti. Amwodi wo mu akasa. Aduroi enye ma apemfo abatan wo mo manufo ne nkwada wo nyamfi edumienu. Dodo a Last Chance Herbal and Healing Center. Pram 52 Pharmacy, Kaswa Obom Road. And the pharmacies in herbal shops. One contact is 0574 353 707 and 0531 541 755 or Buffalo Herbal Mixture. FDA aji ejedi nkrato ya tum. Voila!
Crofo mama mere. Nyame ba fosu travel and tour. Omo mamani ajepa. Omo anya tese nkrofo no. Na anu nkrofo a mede me hu ja omo no. Omo ma me brepa. Anu nti sa opese otukwan ekwa abrochira. Aye nyame ba fosu travel and tour. Ana wasa ono omo ahwibom. Sa eba ne sa o visa ho nsem. Aye passport assistant ya. Omo be boa. Sa nso na birth certificate assistant, police report assistant. Enya no nko a. Sa ebia opese otukwan kwa abrochira kwa ye adwuma. Ana sa opese okokosua ade. Ade bia opese kwa abrochira kwa ye bia. Aye nyame ba fosu travel and tour. Sa utekiti ana opese ye twama wa. Ni na no ye beye ama okama kama. Ba bia wo kwa obekwa akodan so de. Eda ye nsem. Sa ebia opese okọ Canada, UK, Singapore, Korea, and Japan, Dubai, Qatar, and our person kwa. Eye nyame ba fosu travel and tour. Yen and ye betimi aboa wo. Usika sam so de. Eda boko. Yen kwa na se utu kwanya. Ye ma akofa police ni ba. Na ye nyina. Ya agreement ni asensan. Ansana. Obekwa wako. Ye wakema sene zongo hwa. Ye ben mox no. Ubetimi afre ye 0598875507. Nyame ba fosu travel and tour. Ye ma wakwan to samu dayasom ebam. Ghana for opepedu ni echire a woye adwuma no wo mu be opepe baako ne mpem ahankro pe na wotua won toboa wo snet dodo no a se wodu won pani yomu a won susu bi a wato ana won ma na ye won ani da so wadwene ho se won ma betumi ade wo hwammo ana se wonyini cha wo susu a wato no e betumi asa ana se yare bi betumi abo afebo eye nhura se wodu won pani yomu a wo benya adofo ama waboa wo sikasem mu na mum endane ohaw enna won so se wo pamade dwadeni emranim ni ana se wo ye adwuma ene abrabomu ye nanso ochina ebetumi asesa fa hodom seed a free snet na sa uba wa homegye mu ana sa yare bi bow a wontumi nya adwuma bi mu a snet betua wo pension na sa wo free mu nso a snet betua sikapudu ama wona a wugya won akiri eye wo daachi o fa no personal press star 711 star 9 hash na sha se tua won toboa fresh snet was 0302 611 622 snet ye di amboshe so kai sen hyehyɛ kakra da ho SSNIT. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Mepato ye da se watwe yen ama yakoto nkrasan basima no edu na agba pa no nkron eho yetoa so eye maache eno ni dwumadie no edin ti ya na wahye ne nso ede amayen madwe nkyira hodo bi nso amode aba na ye kwa animu no ye behwe ne yetumi akenkan ni nyina kama ede amamo na hye ne nso se na no na beto odwa se afedie momo agents fo no kire se omo ensend sika over 1000 Ghana per transaction tibia mako me say mon transfer 3000 4000 emfama me omo kire se nya de ye beba so saa ade nti no mo ka saa ade nti no pese omo limit no e de ba 1000 Ghana cedis per transaction ye behwe ni akwa kodimu enkomo. What does it mean to me a business person and me use momo and me didi me dwuma no and enkomo a surrounding nyina no e ade e behwe na yetumi ede amount obi ono mo ana ode obi ka be se 5000 we mo so kire so mo ntumi nyesa transaction no nti wo be send no 1000 kopem bra wo be send ni nyina wie se me send ni sa no a charges ben na wo so hwan ena obe benefit sa charges no any one or two issues a eka ho no ye behwe na yensa ka mpanimfo no a wo mobile money association ni mu ane no nga bonkomo ye bi so mo questions no nia ase ETN app no na mo atumi dia no yie dia ma ye kama ye hwe ni musi ensa be ka mo me emfa sedan confirm pepiase ampedu enterprise ye na pepiase ampedu enterprise me kan cho say cement papa dia wo mo ho ne wo se oba yenko na se yensa kan opani no ene ne konko bonkomo ye ni yinua be ma Edward Ofori Ajeman wono na ye president e de ma mobile money advocacy group Ghana ye ne ko twen komo minua be ma oti yen kan FM suni ma che na bibia boko de nyame adom na wadaro mo we na no ne ete se
mo kyerɛ sɛ say no transactions no mo nyɛ more than 1,000 Ghana cedis per transaction will be ebeye. Wadara ma yɛte ne saa no na ayɛyɛ na kakra. And mu pa was anko mu ho ne den. Me na be ma me da to be na me chia we chia fo nso. Me patro de ye kan nya ne se ye ne chekos no edi enkomo and prepi se ye commission no omo hwe na omo pege mu ekakra. Esan se obi ebeyi ye 1,000 Ghana cedi a omo system na ete no 10 cedi na yen yafa 40% na omo nso afa 60%. And yen fa 4 cedi on 1,000 bia any pani be na omo captain in such a way say any pani 2,000 so and also the same 4 Ghana cedis na yede yenya I know the enka ni ho assembly aka because 2,000 the ni na ejam fa kona na emum omu epeje mu from 2,000 no equal 5,000 during the covid covid ne start buy no say obi be 5,000 so a eno so omu system ne 10 cedi na eno so agent no yenya ho 4 Ghana cedi. And so no must have to them from 5,000 at the cost 10,000 and 15,000. Yeah, say customer bano be 10,000 at a go room. None on so much 10 cedi. None on your 4 Ghana cedi. Now, yes, my can say almost na so be 5,000 and that's more than 2,000 now. System 20 cedis instead of 10 cedi no. Na yaji yen ye de by no kra no yen ye pen 50-50 the system ne 20 cedis na yen fa 10 cedi no mo so fa tekos ne so fa 10 Ghana cedi na assembly na asem ko about 1,000 Ghana ne so a eno de 10 cedi na 1,000 to 2,000 ne de 10 cedi na omo je ne de en de no an ye bojo so na eno kra so no said omo fa 60 ne fa 40 no enti kenye eno so nye 50-50 ye 10 cedi a yeah, dear 5 cedi, almost dear 5 cedi. Name of Kobase, dear ye more than 2,000 airqua, and system 20 cedis now, and 50-50 10. Patromanues. I see now. You say yet in common as yeah, and yet MTN phone now. Sorry, says transactions, you know. Kwakwaya, unyi more 1,000 Ghana. Name a vendors, no. One of my come home boom, and a more catch the woman say, almost when I'm on your sanity. Na omaji atum dedi kan yene especially MTN for ye engage wo mu ma omo no yene omo kan ye no omo jitu mu na omo jitu mu no so be kaya be mean transfer this be August July August mo ho no omo send information ma omo customers nyina say no omo ba be jam 2 more than 2,000 na omo cap ne say 20 cedis me di say okra wonya message ni bi na afi akabe eno sada mi ye hwehwe akabe your friend is saying 2 days ama omo start sa implementation no ana omo etwe san ye omo twe san ye no omo anka say enam we so anase nam we say ana ma ya de ya twen asan enti no se me no kata yenim di nto mo twen saa we say ni san ana yen vendors no ye eku ahodo 9 e wo man mu ya kan ho abom se ye di kan ya na di sika ana ye adwuma oba ko bo bisia na ye di nsi ho ama ade a ke ko se de ma ya ye sem ne pe na om de ma ye na wo ma me sem na me am di sika edi dwa wo na obe di teme say wo na percentage na ba wo be fast na ja ya so ye pe asundwe nti no ye chiro ko mo say ye nye 50-50 no na no so eno kwa de no different anya no nti kwa na ye di mba na emo na no so ka ho okay all right na ofori se mumienu na ebia monya masem e wose mo hwe na omo ansisi mu a enya mo kwakopam ho kire ka ba abehye yin ye de yen yesimu sen ye de yesi ye besan ye sika keke
enti asie bi wo no ma wunyi ni say ye mo ne wo mo na wo se mo hwe na mo ka yo me da se bebre young agent and tamwa telcos ne start mobile money no mu chisi o money the same ne kwa ma free o money the same no say o dey o business certificate be the ebeba you see ano agent ahwe ama o madwuma no agina pintin because o sha obi wo ekure bi ase obe maybe a bank wo kwa na oba ko yisika no distance nti enne mobile agent no outdoor so ama enne bank kura no hwa yes as agent advance nti ama bank and so aye de aba from kakra ya me gidi say at least obi wo kura bi ase kura na otu ni na mienu miensa pe no hu agent now said the wokan telcos for the who say customers no more important than young agents but first no who say nyina because they are customers at the same time yeah more stakeholders yeah jinemu emma momo telcos no because obi ban yen chena yeah transaction na ohu me say me budani ohu me say me 80 ni ohu me say me MTN ni and the company saying na afedi the telcos no ehu the customers are more important than we the agent. Then chairman me just want make say omo hu yen customers are more important than we agents and they say customers make a report to agent. Say the agent I say. Meanwhile more details. Instead of say mo be free yen na mo be side no and one say mo block agent a line. Yeah, so clearly per dia wo kan mo grievances I was a mutumi a register and it has to be to them nya ye Ghana for and it say bia me yonku bi na me ba be send ni sika 3000 and no send me no 1000 and answer oh me patona me kanwa mama no ensi e see no yen ya say customers no na mo face say me 1000 mawa na wo ko be foforo na wakwa yi 1000 na wo kan no and also etia adwuma ne mra enti no ba me 1000 ma okọ igen 1000 na we ya ma no ko edi anya ho kire na mo am pese mo de ba be pe de wo hoda da yi so oh openyi ma me musa wasem obi kita wa okita e friend say 1000 Ghana o de akwakọ ye share pure business no obi kita 10000 no so de akwakọ share pure business na say at the end of the day no you find say ni nyina asa do kita 1000 Ghana ni do kita 10000 no why ni benya paso kese na ba ni say na o so yi 10000 so eno so menya 40 ani ya show say ye de enka say 10000 ye piska kesi bia nipa ni 10000 na 5000 monti nipa ni 20 cedis ni nyina ye nche 20 Ghana cedis pe eno wa say oh okay nti omo te no asema mo de a me ba metimi yi ni mpese me yi bia omo te no asema yen a oba ubetimi yi your friend say yeah me pese me yi yes sapete ma me nyem faton yi 10000 on timi nya di we 5000 we yi a omo bekew okay o say yi another 5000 a omo bekew e 5000 mienu na o yi ye no be pato ti na omo tie wo no agent o nyam faso mienu I see na wadaroma mo di kan track ma wo mo animu ya mo asan afrese bi on be person mo ni mo be hia na firi bra mo de koye no mo nte hwe biom okay me that celebrate since ye de koye no it is only MTN and our friend say yan calling off na your friend saying nyame aduma eye na wotwe ye simu ye yen ombe friend na ya transana ya trans ana Bank of Ghana so atu anamo afreyen ana chamber of with Mr we edinfo ashigba na ashigbe Ashigbe Mr. Ashigbe so afre ba ya cho mo say yan calling off ye be calling off I just said the almost friend say yan ba ni trans no ye trans wie na the ombe ye nyina ye be twen ho na yakoma twen ya anta na calling off etan say ye ntimi calling off bra ye nya de yanti de bibia nya de entry o mo nchen nti mprempren ya me no ka say me kose me kwakwa send sika me send more than that on sa 1000 no oh can sending because ye wadi me no ye was sending and
you all withdraw. Sending ne deɛ wokɔ akɔ sɛnde a ɛno deɛ wopɛ 10,000 na sɛ nipa no ɛwɔ da amount no kwa wobɛsɛne no nyinaa ma wasɛgu na mmom ade a yɛkasa fa ho no yɛ withdraw a ɛyɛ cash out. Okay, mate wokɔyi sika no deɛ a ɛno deɛ yɛnni more than 1,000 ma na mmom wokɔ sɛnde a ɛne ɛbɛyɛ no more than that na ama sɛnde ne deɛ nyɛ ho asɛm ne yɛka withdraw a ɛna sɛ wokɔ sɛnde yɛ den a wobɛyi. Okay, over my nasty and fancy, I said your kind on our tree moon come or tree and a bass wire besamba, and you could see all the amay and tea for. I was for any Edward Ofori Ajeman and a quarter chain como or your president at the Mobile Money Advocacy Group Ghana. And in the Cobon Como and Sana Ebeque no swan on Yugusua Capiasi and Pedu Enterprise. And so someone assembly actual sell Bampo Temo Hanamo, not ye casamenti dia, woman or my Jimu Rempimues you do. Cementino, yadia, wa binimu papa. Gasam cementino, you wanna hold woman and son, you're super plus, super cool, and you're super strong. Near D be no buying Honomoa. You been able to touch rich Mukama the amount, and which your iron rose or and Adwanu Akesi and Ketwania Dentemo, and which is strong marine balls. Yes, science also Ewan Chancing, you could dance to a hood will be brinois, Ewayan Ho, Sara and Ope binding wires, Ope wire mesh, head pan, shovel, any block machines, which there Fidino edi trap blocks, no, and Ubina Opa, or the answer or do any bit trim. Ewo eye Pepiasian Pedu Enterprise. Ebusia enwe so ye sign a supply miani abo. Query dust you will be baby will be ano your cast wo ha otwa ene ma ne de bebrew baby a wo bia. Eya no ahye ne so se ye nkrabata no edwuma pa ye yenti ya to apeti amon so maso ye mu. Odan aboabo ye ne Akim State Junction no ena idie mpia na se ye ben ne pa sa nso so ena wo call Jubilee Hospital ni nchen mu ho a ubehunu yen ewo ho enkwantanum new market nso so abusia da Roma ubehunu yen ya bebie nkrabata ne bi wo ho omanfo a woso aduru Apiani Junction ye ne idie ne mu hwe ena mo nso amo ache ase nso ya hwene ase eya no afreja ampedu pepiase ampedu 0244 166937 0244 166937 ena 0208 299115 0208 299115 Pepiase Ampedu Enterprise eno no me pacho odo wadansie hu niam nyina kokodan no a oda obeda sanso ena me no e ka sei no eyade se senetefo si enka nkyerɛw se enteto ho no ubetumi afiri ase sa abere ya no ate ato ho e de ama woda ache kane no ne yeso wo mo eye bosumi adwuma white collar jobs no enkwa ne tua senet ne ente sa biom e ba cho adwuma bi a wo ye wo so betumi atua senet ne bi ntete ho woda ache enti yenkwa homa ne so biom ne Miss Joy Sasan or Deputy General Secretary at the Emma Judicial Service Staff Association of Ghana. Oba Pauti and Kan Fm Suni Marche. Yeah, Eja. Na bibi aboko de. The patches are doing bibi aboko. Pacho muswe. Nyame adumu yansu ye ho ye. Ye ho ye pa na yete won kana ache seja ye se asrumu fidwu akama anya dabre. Esi anu musika semo ye enti ye nti se musu biom. Yanti se musu biom. Yanti se musu biom a ye de rade ase. Anopedi ba won nchen a Jusak mo nsemo a mo aka kakra de afa special prosecutor ho ene ye pese ye di mu nkomo kakra. Already no ebi mo twemabo so kire se mo ankasa he say ase hwehwani mu adwuma na mo ye. Na ade na mo ka se special prosecutor na wo senka o use the right avenues channels ne brofa kase enye media na wo senka oba. Na se mo so na anu am ho kire mu media na meka kire yen o ana yeah that's pass and we be question no only waiting for nyina echa mo anopedia yeah that's biom yes yeah ka say office of special prosecutor and I say yera order office of special prosecution no yera yeah or yeah nim for onim emrane pa na asem ene ehano because oba court na onim se niam ani bi o ho na dwimbu no kire se o se odi ba ya na court no agrant di aman ana se court no ebua e di amano
a ebekɔ no ɔno na kwan sɛnea ɔpɛ no nanso no sɛ saa ne office no mmara na yɛde yɛyɛ court no so yɛ mmara ɛne yɛde yɛ adwuma mmara no yɛmpa bi ho ɛwɔ sɛ wofi a na wakɔsi anaa wofi 1 na wokɔ w'anim saa nti sɛ adeɛ ha wɔ anaasɛ waba court na sɛ yɛbu yama judgment bi na sɛ ankɔ yie a na anyɛ wo da mmara no nso kyerɛ sɛ ayɛ procedure ne kyerɛ sɛ wokɔ ha na anyɛ wo da toa so kɔ w'anim ɛsiane sɛ court no yɛfiri district court ne aba circuit court ne aba high court ne aba court of appeal anse aba supreme court supreme ne koraa no wokɔ baako na anyɛ wo da wosan wɔ akwanya sɛ wobɛkɔ biribi a ɛfrɛ no review enti sɛ woba baako pɛ na wobaeɛ a na waka sɛ bi a waba enti no yɛboa anyɛ me dɛ mekɔ radio so makɔ akɔka na mefrɛ press media na makɔ akɔka saa masɛm ne deɛ a ɛno deɛ na yɛhu sɛ anka mmara kwan so no deɛ hɔ no deɛ kakra bi na sɛ wanhyɛ da mfa ne kwan ne so enti na yɛso yɛba bɛresponde sɛ sei na nka wɔ sɛ ɔfa kwan ne so. I see, and minimu ara sɛ moate criticism a yɛada nkurɔfoɔ nso so ɛka kakra de fa mo ho ɛnyɛ mo nko a mo ne ɛyɛ Ghana Bar Association nyinaa nsɛm a yɛada nkurɔfoɔ ka de fa mo ho kyerɛ sɛ asɛ nsɛm no mo yiyi mu ne bɛfavor mo no makɔka ho asɛm no yɛmfavor mo no deɛ ne mo ahyɛ da yi mu ani a nti asɛ nhwehwɛ ne mu yɛ ayɛ mo dodo menim sɛ saa asɛm yi mo nso mate bi a ɔhu sɛ onipa biara yɛ a ɔyɛ adeɛ bi a yɛka ne ho asɛm woyɛ papa a yɛbɛka woyɛ bɔne nso a yɛbɛka and of course yɛntumi mplisi obiara saa ɛyɛ mmara ne yɛde yɛ adwuma sɛ society ne bɛka sɛ yɛyɛ nhwehwɛnim ne deɛ ɛno deɛ yɛngye ntom saa yɛnyɛ nhwehwɛnim ɛyɛ mmara ne yɛde yɛ adwuma enti sɛ mede m'asɛm ba court na yɛdi na atia me a mekɔ a mɛka ne foforɔ sɛ maame no anaa papa no ɔtɛmmuafoɔ no ɔmpɛ m'asɛm ti na ɔyɛɛ saa ɛnso wo de kɔ na edi na ɛyɛ wo de a wokɔ bɛ a tɛmmuafoɔ no wɔyɛ adeɛ papa masɛm no wadi ama me makoma atɔ me yam enti of course two parties ɛne ɛne ɔmo yɛ adeɛ enti deɛ kɔɔ maa no no ɔno bɛka si nipa tɛmmuafoɔ no wɔyɛ adeɛ deɛ ɛkɔtia no no ɔno nso bɛka si tɛmmuafoɔ no wandi ne yie amfa ama no enti na no deɛ ɛyɛ asɛm na ɛde ba court nti two parties no saa na obiara bɛhu no enti sɛ society no bɛka sɛ yɛyɛ yiyi mu ne deɛ no yɛngye ntom besides yɛn nyinaa yɛboa Ghana sɛ Ghana bɛkɔ n'anim Ghana bɛyɛ nneɛma pa a ɛwɔ sɛ yɛyɛ nti yɛn nyinaa yɛboa society ne boa media no ɛboa obiara ɛboa sɛneɛ yɛbɛtumi eradicate corruption a yɛwura special prosecutor ɔyɛ no nti sɛ yɛbɛka sɛ yɛyɛ nhwehwɛnim ne wei ne deɛ no deɛ ɛno yɛngye ntom saa. Okay. ɛne na yɛbɛda ase sisi a nso wanya baaba bɛka mo nso matwi n'anim yɛde si hɔ a na biribi foforɔ wɔ hɔ mepatwo sɛ si adeɛ biribi foforɔ biara ne hɔ ntaeɛ 1-1 draw biribi saa na ɛyɛ akɔyɛ abɛka w'adwene akyerɛ me so mede me aba bɛba clap back ɛne ɛmeyɛ na ase ɛne ɛmfɛnsi ha ne ɛhwɛ ɛnɛ a aka wɔ yɛ anim no ne yɛbɛkɔ so yɛne Miss Joyce Asan ɔyɛ Deputy General Secretary at the Judicial Service Staff Association of Ghana ɛne yɛne ne kɔkɔbɔ nkɔmmɔ no yɛtoa so senate ho asɛm na megu so a na meka yi o ɔsɛ menka nkyɛw sɛ kane no na ɛnteto hɔ no yɛsɛ yɛwɔ nipakuo bi a wɔn mo na ɛteto hɔ ɛnɛ mfa ho ne adwuma a wɔyɛ nso wetumi ato bi ato hɔ kakrakrakrakra wɔ daakye nti ɔkyene bi a wanyini a woyɛ hwee nyɛ yie no ɛno ara na yɛde bɛbɔ ho bra ɛno akyi nso yɛsan ɛwɔ deɛ yɛfrɛ no sɛ invalidity pension benefit ɛwɔ hɔ ebia no ɔkyene bi yadeɛ bi abɛka ato fam anaa akwanhyia bi koraa aba ahoɔden ne adwuma a woyɛ no ntumi nyɛ bi mu a ɛno ara ne sɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu ɔsenetefoɔ hɔ na wakɔ keka w'adwene akyerɛ wɔn mo ɔmo bɛka akyire de osika de ama wo ɔdaakye nti ɛyɛ ano afa ne personal mepakyɛw wobɛtumi wo phone no wofa a wobɛdiale star 711 star 9 hash star 711 star 9 hash o dial no wie afei nkɔmɔ no ne aka nyina no atoa so adi wadeɛ tietietietietia
afei yɛwɔ survivors lump sum benefit ɛwɔ hɔ ɛno yɛsi de bia meka ho asɛm de kyerɛ wo ebia na wote ha yi wo na ɔyɛ bread winner the pillar of the family ɔkyena wo ni hɔ a wɔn mu ani bɛtutu agu wɔn nsɛm a ntɛmpa so na watumi apɛpɛmpim bi de asi hɔ no wɔkyena ɛtɔ deɛ den a abusuafoɔ no tumi akɔpa atwere no ho atɔ wɔ mo pakyɛw nso so ntɛmpa so ɛwɔ sɛ ɔhwɛ na wotumi etuatua bi to wɔn kakra nea yɛaka yi na wonte wo ho ase ampakyɛw wobɛtumi akɔsene te wɔn office bia w'ani gya bɛhye soɔ na wakɔ hɔ na wɔn akɔ akɔdi nkɔmmɔ sɛ wontumi ntuatua wankasa kɔ hɔ wokɔ hɔ no akɔ kyerɛ wɔn a wɔn bɛhwɛ na wɔn atuatua no kama ɛde ama wo yɛsan so ma wo last chance na ɛno na last chance herbal and healing center si yɛn ka nkyerɛ wo sɛ yɛba no ɔman yi mu ne abibiduro yɛsi yɛmfa bibiduro paa mfa nsa yadeɛ fa mmoa nipa ma nipa nya ahoɔden no mfa nto abrabɔ so deɛ a ɛno ane last chance herbal and healing center mepakyɛ wo tie ha wɔn mu anya abotire akɔfa ɔbɔfoɔ herbal mixture ɛde aba ɔbɔfoɔ herbal mixture ne deɛ nyame anim no kura nie sɛ bi ɛyɛ arthritis na ɛtete wɔ anaa wankasa nipadua no ɛfiri wo tiri so kɔsi na ase wankasa koraa de wo nsa ka wo redeɛ a wote nka sɛ yɛ wo yɛ a ma wo nsa nka ɔbɔfoɔ herbal mixture ne bi bubɔ bi malaria bi a ɔno no so wɔyɛ IGP mpakyɛ ɔbɔfoɔ bɛso ne mu apaapa ne tantan so atwe ne to afa nnuam ama naso ayɛ hye paa ma wo nsa nka ɔbɔfoɔ herbal mixture ne bi bɔ ne gwa w'anum mɛte ama watumi abobɔ bi wopɛ bi atɔ a ɔman mu baabi a yɛtɔn aduro wode a ne sɛ wobɛnya kokoduro no akɔ hɔ 52 pharmacy anaasɛ pharmacy 52 no ɛno no wɔ kasoa Great Lambton Mills ɛwɔ obo mu kwantempɔn ne so saa nso na 52 herbal shop wokɔ Kumasi Kenya ase duase hɔ a wobɛhunu wɔn Nana Boakye Ɔkanhyi drug lane Danny Farmer wɔn shop biara mu saa nso ɛna wokɔ AA Mensa ɛno no wɔ Takoradi Cape Kusufoɔ nso bɛkɔ ɛyɛ Sankotes Pharmacy na afei wɔn a ɛwɔ Sunyan akɔ Capital O2 Pharmatras shop biara wokɔ mu a nsa bɛka bi Ekus Pharmacy wa Shaiman aya no afrɛ mpanimfoɔ ɛwɔ 0574 353707 0574 353707 ɛna 0533 121761 0533121761 ɛyɛ number anaasɛ numbers yɛ bɛfrɛ na wɔn etimi agye oso na mene wo kasa yi unse ene na sukuufoɔ no reporte SHS 1 no wɔn reporte ene ebia bepem saa bre oba no unse den hunu ba bi ede ne kɔ gwani yɛ tutu egu nsɛm a mekamfo St Andrews Senior High School ene de ama St Andrews sɛ oba ɛyɛ Ghana ha nyame anim no kure nie mfimfini mantam ɛyade a yɛka Senior High School a ankrankran de no nyɛ wagye abɔso a obia ɛbɔ mo nsamnane a ɛyɛ St Andrews Senior High School ɔwɔ boarding facilities wɔ hɔ hostels no emu twa impuruka nyɛ mmɔ so akɔda ne benya asomdua dadi asua adeɛ courses no nie yɛwɔ general art business home economics agric science general science ɛne yɛwɔ visual arts ɛnso ɛwɔ hɔ asenfosu ɔmo ne Rich FM ɛna ɛwɔ dan baako emu ɛyɛ ano ahyɛ ne nso de ama yɛn sɛ yɛwɔ cars yɛ atɛlɛ wɔ hɔ a baabi akɔda ne kɔ bia no yɛde ne bɛkɔ asan de naba asomdwe emu ɛyɛ ano afrɛ mpanimfoɔ 0244 696911 0244 696911 ɛna 0207 891004 0207 891004 ɛyɛ numbers yɛabɛfrɛ na St Andrews Senior High School etimi agye oso Mass Energy Gas Filling Station enso sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ebia na wo cylinder no gas ye wo mu asa utwi ani kuru kwan abɛfa so abɛkɔ akɔ fele adwuma nti ɛna ama wodwen bibre saa no Mass Energy Gas Filling Station sɛ fasade so ani nyina to na battery so obɛgye ahwɛ na waye ne kama ɛde ama wo ɛne sɛn ɔba bɛfa wo cylinder na frifie baabi a wo bia no wɔde akɔ akɔ fele owia no asan de wade abrɛw mepa akyɛw ɛya no ahyɛ ne nso sɛ adwoda kɔpem adwoda wɔn mpɔn wɔn yɛ adwuma wɔn gas nsanda ɛne ti hyɛ ne nso ufiri aboabo na wokɔ dan yɛwɔ wo nsa benkum so wotra rice under na watra fitting shop no
ɛne saa ayubo nsuo bi a ɛwɔ mfimfini hɔ no yɛn ne ɛtoa so wofiri ɔdan so na woba yɛwɔ wo nsa nifa ɛso wobɛfrɛ Mass Energy Gas Filling Station 0532 929189 0532 929189 and 0554 391610 ɛyɛ number wobɛfrɛ na yɛtimi agye wo so afei yɛmmra fie ha ne yɛmɛte nkɔmmɔ wɔ mfie ha yɛwie de aka no nyinaa ɛde bɛka ho yɛne Kofi Asante ɔsorase electoral area or as part of a assembly member ɛwɔ ɛhɔ ɛno mo Kofi Asante atena ase ɛwɔ fie ha bɛma pombɔkɔ deɛ Nyankopɔn adom ɛne ahwɛ yie nti yɛ ho yɛ yɛde Awurade ase Kofi Asante yɛ hwan Kofi Asante ɛyɛ Akemosrase de hye a ne nana ne the late Mr. Ochwe former assembly member ɛwɔ Akemosrase ɔyɛ abrante a n'ani so ade hu ni sɛ ɔde nsakraya a ɛyɛ mpuntuo ɛbɛba Akemosrase krodua ne mu wo na na wo sɛ wo fa bi di bi nti no nso bedi na na da asminia ɛnyɛ no nti nipa bia wo kɔ anim kakra na wonya kwanya sɛ woboa nipa yɛhwɛ efri a ofrim okay nti nyame na na de obedi bi na emu no ɛyɛ akwanya kakra yɛnso yɛde ho join ana yɛde ho boa amanyɔsɛm no yɛnya no ɛno ne yɛpɛ sɛ yɛhwɛ so na yɛtimi de boa baabi a yɛfri a yɛ Akem Osrase Osrasefo nim Kofi Asante pa a watena hɔ yɛfrɛ me Bonde Daide yɛwɔ me hɔ Bonde Daide te sɛ yɛwɔ ne hɔ a wo hɛ nim so bewu hɔ oh okay I see enti Osrasefo nim pa na den no mo hawo enu nti usuzu sɛ wo na saa nsoano no wo hɔ a wo de wo ho kɔso wo mo ento abama we how ne de e bebre but ye how back on say yɛpɛ mpuntu na afei so yɛpɛ obi abroni bɛka sɛ unify obi a onye nyim a ɔde nkabom bebre krodua no emra so sɛ yɛde nipa a ɔwɔ krodua nim no ɛyɛ kro no ɛyie menu a wobɛgye de sɛ kro na yɛwɔ mu no yɛwɔ odikani a ɔyɛ liaison ana ɔyɛ ntamgyinafo ɛma nipa no ɛne district assembly no nanso ɔne district assembly mpanifo na ɛda hɔ no ɛni anyɔnkofa assembly member na ɔwɔ hɔ no wɔne wɔn mu ɛwɔ assembly ne nyɛ fine ɔne DC ne good relationship ɔne MP ne good relationship sɛ yɛte fie na sɛ me maame ne me papa enya ntɔkɔ a sɛ nkwala ne deɛ nhayɛ yɛde ane sɛ ade akyen na hwɛ sɛ ɔhwɛ yɛn no ahwɛ yɛn but esan positive ana maame kan sɛ esan impact a relationship na ɛwɔ ɔne district assembly ne MP ntam no a retired ana sɛ ɛma development na ɛma entimi ma development na ɛma because wo na ɛsɛ wokɔ asomesi ana sɛ ɔbɛnten wokɔ DC wokɔ MP hɔ sɛ krodua no sɛ ni sɛ ana nneɛma sɛ na yehia ɛwom nanso sɛ wantimi ankɔ a na kyerɛ sɛ wonya wadwen sɛ ɔde mpuntuo bɛbrɛ kuro no okay nti ɛno nko ane one major thing na wehunu enu nti wopɛ sɛ wode ɔba a wobɛtumi ne ɔmo nyinaa yɛ adwuma wɔn ntoma wa anaasɛ wɔ special nneɛma bi wɔ hɔ nom a wohwɛ anim sɛ wɔn de tumi ne ma wa wobɛyɛ ɛnyɛ no nko a development doesn't necessarily come from your political leaders metimi afa Akem Osrase a mete ayɛ mfato Akem Osrase Akem ne yɛ borɔfo na Akem ne yɛ twi me de yɛn ha de yɛn ka Akem mate Akem me da aseminia Akem Osrase ayɛ mfato ho a sɛ yɛhwɛ krodua na ɛwɔ hɔ na yɛ kura a yɛwɔ mpanimfo bebree a ɔmo firi mo betimi aboa kuro no amanyasɛm no ɛyɛ ade a ɛyɛ season ana sɛ ɛyɛ bere sɛ ɔba sɛ yɛnto abama ne yɛto abama ne wie a first 2 years na ebu hɔ a ogye ade kora firi ɔmo hɔ no ɛyɛ a ɛyɛ din nti krodua na yɛwɔ mu na nipa na ɛwɔ mu na ɛsɛ yɛde nneɛma egu kwan ma yɛbɛtimi ayɛ kuro no ɛyie yɛmfa mfato ho te sɛ me yɛwɔ hɔ no me bɛtɔ bɔ hɔ a yɛbu pipe sɛ kuro no yɛtimi toto nneɛma yɛ na assemblyman bi ba yɛtimi bu nipa baako bi sɛ wasomasi yɛde kɔto adwuma mu na wasua plumbing no na pipe no sɛ yɛaba abɛyɛ a woyɛ yɛkyerɛ wɔ adwuma no wie a ɛnkyerɛ sɛ kyenkyena a woba bɛtena krodua no na woyɛ adwuma de ma kuro no na mmom no yɛbɛsrɛ no sɛ wo nso woba wowie a na woba kuro no mu a kyerɛ nipa mmienu ana mmiɛnsa adwuma na wode ɔkyerɛ mu wie a kɔ na wo nso kɔyɛ wɔ adwuma me nua sɛ yɛhyɛ saa deɛ no ase mfie aduonu ana mfie aduonu mu a atwam a kame kurom Osrase ɛyɛ Akyɛmɛnsa blog ha yɛka sɛ yɛpɛ obi a bɛyɛ pipe ana plumbers a kɛbɛka sɛ Osrase hɔ na ɔmo deɛ ɔmo yɛ dɛ ɔmo firi
nti nneɛma bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛde toto akwan ma ɛbɛboa ma nsakraeɛ aba yɛde nipa a yɛwɔ kuro dua no mu nyinaa no anaasɛ nipa a ɛwɔ kuro dua no mu no ɛna ɛyɛ kuro no ɛyie yɛpɛ obi a obɛtumi afa ha akɔ lɔbi obɛtumi akɔ ha ɔmfa n'ani nto mp ne dc yi nko ara so yɛwɔ opportunities ne yɛwɔ links no nyankopɔn yɛ adom na sɛ yɛnya tumi a yɛde bɛyɛ adwuma nyɛ sɛ yɛtwɛn anya tumi ansa na yɛde ayɛ adwuma yɛwɔ nkɔfoɔ wɔ kuro no mu a ɔmanya mfasoɔ afiri yɛ links nim sɛ memɛdi assemblyman koraa mepere tumi a anaasɛ mepere akɔnya sɛ mabɛdi assemblyman metumi nante kɔ mp ɔte hɔ ɔte so anim sɛ kuro no bia baabi ahia nsuo amparampara nso wadi anim ne aba abɛyɛ sɛ a meyɛ kante bi wɔ so ase ɛle hɔ me ho kyerɛ me a mekɔɛ na mepɛ ɛyɛ nkyɛnse da mede bɛbɔ so mekɔ dc office ɛkɔka kyerɛ ne sɛ sɛ ne sei na meyɛ na mfasoɔ sei na ɛbɛbrɛ kuromafoɔ no nti ɔno nso ma me nkyɛnse dan sɛ memfa nyɛ saa adwuma no nti sɛ yɛhwɛ a ɛdu biara yɛpɛ obi a wobɛtumi akɔ mpanyinfoɔ so ɔnhwɛ sɛ ɔno ara no personal feelings anaasɛ nea ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne nti no ɔbɛka sɛ o asomasi sei ni sei na mewɔ nti asomasi nso ni sei nti menkɔ ne nkyɛn nkɔsrɛ neɛ amanfoɔ no hia bread wɔ sɛ ne amanfoɔ no hia ne yɛpɛ kwaniasɛ biara so ne yɛde ma wɔm okay nti ɔsoro ase no sɛ wokyerɛ mu de akyerɛ wo bi a ɔno no ɛnɛ ne de kan a wɔti din no a momo wɔ he fa na mohyɛ mansini bɛn mu ne ɛkeka ho yɛwɔ Akyease district okay na yɛhyɛ Akyease ne anyinam ntam ɔsoro ase yɛ kuro baako a agye din ode kwa na maase kwan no so no soro ase yɛ kuro baako a agye din wɔ ahapa efisɛ sɛnea nipa efiri mu ahofama yɛ dwumaden nkabom ne ade no nti yɛde yɛ odin papapa ɔyɛ mansin mu first ane bom akemɔda mansin no sei no na kyerɛ sɛ yɛ odin pa ɛwom yɛte mo de wagye din pa nti ano saa din pa na wo ba bɛboa be protect saa na wo kyerɛ not just to protect so protect it retars and I say ejina ho maybe uplift it that is it un say in society no you can say the society is dynamic and I say biana yet no esesa nti esesa no say you meet societal needs and I say society ni hia na say you dey makro nti say oka say ube protect ya ni etwa mu no na ube protect but oka say ube uplift ya na say ube peja na say nyama foforo bi a be ba edi mpuntu ube bia no ube ma ho kwan okay mesa ba wo ho ma memfa seda ma aboafo na fe yensambra metoa so ne yenka chiri kra ye de aseda no bi called ama Bright Senior High Technical School and pay or semen kanche say oba no a we school oda so tifie no obetumi e de na ba Bright Senior High owo achim kukurentumi na obehunu Bright Senior High School say Bright de ye kan ho asem a wunhia konwa kra nsane watena asese ye nkyerechire mu wankasa watu ndin dada say eye passes ne nko ade a pass mark bi a wo pɛ no Bright Senior High School and Technical behwe aboa wa mane matumi akoso kama de ama sanse examiners ye kyerɛ de ɛwɔ hɔ no wɔn abene sɛ gya saa nso so ɛna wɔn yɛ well experienced nti ya na no nso wahyɛ ne nso ye free ɛyɛ ɛno hɔ no a courses a yɛkyerɛ yɛwɔ agric science, business, general arts, general science, home economics, visual arts saa nso so ne yɛwɔ technical vocation no nso so wɔ hɔ no mo a yɛkyerɛkyerɛ nkakra ɛyɛ na wahyɛ ne nso de ama yɛn sɛ akyem kokurantumi ɛna Bright Senior High School ɛwɔ or facilities akɛseɛ wɔ hɔ a udemu a asumdwie nko a medofo ɛya no ate aseɛ saa ɛde ama yɛn ɛno akyi nso no ɔsan ɛwɔ Bright Remedial School ɔwɔ Bright Basic International School ɛwɔ hɔ ɛna ɔwɔ Bright International School ɛyɛ complex ankasa a woduru hɔ no mo a nea wopɛ bia no wo nsa ɛbɛtumi aka frɛ Bright Senior High School mpanimfoɔ 0242 07 1185 0242071185 and 0277147727 ɛyɛ numbers ya bɛfrɛ na Bright Senior High Technical School ɛtimi adwo so na fe nkɔmɔ wɔ hɔ no matimi adie F in Cancer Asatech Roofing Company ɔse ɛba no long span roofing sheet product dia ne hɔ no na wɔsɔ ba from Sanding Seam Self Lock ID TIBR ɛde kɔpem sizes no 0.3 kɔpem 0.6 ade ɔwɔ ne nyinaa bi standard roofing sheet no 8 feet by 4
aluminium alusin galvanized colored rubber or ni nyina bi yaba na accessories ni nso so a raid caps ring gutters value gutters and a side stream no so or ni nyina kama and adwa no so or colored nails wire nails and or roofing nails so akọ China Turkey and a German akofa metal doors and a wooden doors e de aba e ba cho China plastic T&G e woni ho and wait you asan switch blocks and no in Tiamwa Hotel Junction or Ben Ash Foam Depot no blocks no size bi a wo pe won sabeka and wait you so no watete ne niam so e bia na usika sam kra nya obetimi tua kra eye ma na ode wade e de ekọ F in cancer asatech or the musron kokra me pa cho eye na wa frey e was 0245 9799311 0245 9799311 F in cancer asatech was a total solution of any roofing still anointing yeah that's why we fear how still there na ye ni enua bema kufia sante wono no e kose omanfo wo sorase ento abama no mano na be assembly member e wo ho nyame ya adom abusumi ni de to so edu enkono na je se e wo kina na wotwe miensa e na abatfo no e ba so eduru hwawia ne sa yensa mra ha no mo na yemisa yenua bema se ne message a wode kɔ no nkrɔfo som empanin sɛ yebesi so a nke yɛhyɛ wo ma ɔno mu di nkɔmɔ no hwɛ mani mu ansɛm no mu som ana wo mo hwɛ ne sa hwene ni bon ɔpani message na ɛkɔ fam pa won sɛ sisi ano ani bia ba obia pempuntuo pa ɛde ama bia ya ɔte ana nipa wɔtwa wɔn ho ahyia nti sɛ na masam na meka no broni meka sɛ ɛyɛ concrete enya de a me beka sɛ me bewini na me de say ya na sɛ ama wo okay ma me mbɔ ba kwa na mienu bi so na enya asɛm na meka no maka bi bi ato hɔ sɛ nyankopɔn yɛ adom na menuanom me maame mo me ofanom ɛne mpenifo akemosro ase ɛma me tumi na ade ba kwa maka ato ne sɛ 1 afi bia no niema ɛfa assemblyman office no yebebu ho akonta ana akonta buo no si yebu a enya se ebegyina beto apapa so ɛyɛ akwanya yɛde beto hɔ ama kroni nyina o how foforo a yɛhia no ɔkwan yɛbefa so a yebesia no ɛbɛba afei so masanso akato hɔ ma minuanom ne me maame mo awmo akemosro ase sɛ yɛde tumi no nso ma me sɛ me medi akemosro ase nso a ade ba akɔ a me de atom akoma so sɛ meyɛ pa ne sɛ me meyɛ assemblyman sɛ kroni hia wa yɛfrɛ wa yenya yehu bebi awo meti office of the assembly member a wo hwehwe assemblyman na ukɔ hɔ a ubehu no ana afei nso no ene man ketenkete a yebetimi di kuro no aye yemfa ne sɛ menua kuma bi wɔ hɔ we secondary school opɛ into aso akɔ bi a security agencies ana sɛ university a meti vibrant committee a committee ni be yɛ adwuma sɛ ebi a menua bi pe police a so police mpenifo soja mpenifo ho sana na hema anase assemblyman aka na hema ho ne ahemfie mpenifo tieti omo chacha mu aba pani a oda police ana ofi krodua nim so menu akwadwa na akwa me akua na ya owie school na opese oba beye wadwuma yi bia odi ni die be ma ohema no waboa no aboa akwala no na wetimi nya baabi asi nti neema nketenkete bi wo ho a ye de kro na mu nkofo ebeye saa de no nti na meyi mani masi ho ye ntwen se ye de ani to obi so na wa free baby aba beboa ye da bi moa yeah moye sen ye miensa oye number sen me na me di kan oh okay se ade no se beye ya efimfiti ase no omo hwe ya yisifo no hwe ni sa omo ka se da yemfa pepa ne mra no bra me du ho no na strasini bi eni ho a ho nti isifo na hwe din asomesi obeye krodo yiye nti yemfa nto number 1 nti media me down number 1 enye yisifo men ko pass am ma yisifo no duru ho no no ni nipa odi kan me na me di kan nti automatically no wa na obedi kan wo mo nhyehyɛ ye mu no saa ne tie kana me di no e kire niema pa wo makoma so a me de ma kro no nti ye ka sɛ yemfa me file ye nomination no me di kan sɛ me kɔ na mpuntu obi ya na metimi ya masrase no ma kire sɛ me di kan no ma ye krado sɛ me di mpuntu oba. Okay, yate mame nkenkan messages kakra emfa ma tiefo ye share wo boss ye bekenkan. We see a friend of Bright Dazi Asanteman ena wowo ena o say okay, all right. Ma yenwo sonko ye nimu e. We say Ghana for de ne omunimu ani o obekoji sika koto abade ama obi a
on sheda myn kwaku tewia ne dia ode aba eno no kwaku tewia megidi say wo ka afa NPP wo mo abato no ho yeda se primary is a course so often constituencies no. We will say good morning. Watch run it 10 me person me kind bro no. I say good morning from the side please. I hope everyone is doing well everyone is doing well there. Bra Ubi, keep up with the good work. Much blessing and confirm my yada sibibre. Now on you go first year student for 7 on watch say omu school makwa spended less than 2 weeks. Normal san back normal san ko January no. And the idea had dream painting company for be normal bibi dia fa ho dia nka beboa papa omo ko normal san ba 22nd December sane san hunti Sami Tuga ne de ode ba ye no Sami ye da sibibre afi yenko WhatsApp on so dia mo de fa hoi na yenkinkan no so emfa ema on ye ko WhatsApp we see a friend Emmanuel Martin Oredu Obrempon ena odi free kwawutafo e de aba na o kire se just ended NPP one more parliamentary primaries na course or orphan constituencies so no o said the enema mu nyina da ho na menteme ho ase bia mani mu so no a na etrese o mani abre papa so mbe breki 8 no nti emfa ho ne ne asisi ya Ghana fo na mu nkakra bibia be kama owie no say greetings in Koma Honorable Brian Echampon waje oso Sami Boachi Asama kese ena ono so di free no de aba na wo kire se indeed NPP4 a kire se womo akandifo a womo bedi nkonim 2024 pa ohwe eye parliamentary primaries yo makoye no asumdue akona bepem sa abre yente se obia ho akamu no eye ade omani abre we see a friend no okay one fan din but all complaining about the junior brother say all ku school no almost one fa cutlass mra on fa scrubbing brush praye ene niam bibire kekeka ho medofo eno de ya na o de kakra de aka ho won se woni bi nso akwa ye anobaba ye I'm not too sure say headmaster bi be gina say ba na amfa sekan ya ma wa amfa ho ya ma nti onko fie I'm not too sure nti okwa ye kasa mono mo nkasa na omonye mofra no we nso ya friend amwani fita sama kese o say good morning Mr. Presenter o gba dwuma papa na yen wa sama kese ha no mo kire say de bia ye betie na kosoa ne badwumaden na orphan constituencies no mato aba na wie ye do mase afi NPP mpanimfo nso o ma ya de o o hwese de o mo atoto neoma no a na kire se bibia de na kwan mu kama o wie no se enchia nkoma mpanimfo a ewo Fantia kwa South na New Juaben North nso so chiachia o mo pa ye da se bebre final one no ye bekwa kofa e wo Facebook na fi yasan be fi ha be wrap up ni asori so we nso so den okay Coleman sample 2 no atro ntententin no de aba no se dom kwa benya constituency en ubutu no de congratulations in some kwa ma wo mo ekokoto aba no Dr. Benasante also no ye next vice president e Ghana ha Coleman sane de baye no Bertrand ni eje kraku aka Papa J so de nche free Tema Newtown en de ba or say NPP is still the best party or Ghana ha na I said your makoye primary say yakona kono no a e kire NPP ombedi nkonim 2025 president no be Dr. Mahamudu Bawumia we no say a very wonderful birthday and come amazing so nene I did not Populampo or say na wa woda into my happy birthday Boama da Costa so den de dia ba no say good morning oboba mejiri se nyame adom ho ye yes o say Boama new incoming assembly member e mo manfo e wo anyinam kutuku bieni na Adakuma electoral area Onyankopon hira papa ne adwuma papa wo ye na koso a nso sere ma me se me manfo no mo nto aba emfa emame nyame yadom a 19th December Papa Bulazio say Omampani Akufuado na Bawumia combination de not akota abedom Ghana ene ne you Timothy Kudruha say good morning oboba may the Lord protect you and cheer you the free ehemfa Pepiasiam Pedu Enterprise no de ba Timothy edi free crying also chia ura boa hin owo Pepiasiam Pedu Enterprise Benjamin ansa o say powerful message here that say na oyibo bua tin die ni twa to di free atwoma nre be hin de ba ya wo boy abaso ye da se bebre ene madwen kira hodo amode e ba ye afi ma memra fia na Kofi Asante
ɛmfa ne nsɛm etwa to mfa ma yɛ ne so Kofi minia yɛ kɔ on nsɛm etwa to soro asefo tie o Adwoa Roberta sɛ onim no Adwoa Roberta Mrs. OK FM Matidino wo soro ase hɔ no no free ne maame wɔ yɛ se efre ba bi Jerusalem okay wahunu no behunu ɔse wo gusu a wotie wo nkɔmɔ no a ɛtɔ na koma so ba beto aba ne de ama wo behunu no e ba to on nsɛm etwa to yɛ so me nsɛm a etwa to no sɛ me de sere na to ɔsoro asefo nyinaa anim yɛgye tumi de besom na mmom yɛngye tumi ɛmfa mɛyɛ ahantan nsɛm nti made sɛ deɛ nyinaa ne sɛ menkotodwe wɔ fam mensada mensayam mayɛ krado sɛ mesom ɔsoro aseman nti ɔmoma me akwanya no na menya akwanya no a mɛsom ne yie paa okay yeah that's into 19th December all right oh yeah number 1 oh ballot paper ne so 7 day ɔhɔ paa yɛbɛsɛ nhia biom ne yɛfrɛ honorable on say the title honorable no obi a ɔyɛ Annette ana yɛde ma wo hwɛ a yɛamanyɔ sɛm no na sɛ mo yɛ asɛ title no kakra yɛbɛhyia bio no na megyina hɔ ma